Enti LTP wɔyɛ krado yɛn kɔɛ ɛnɛ face video no deɛ mene sɛ no fa to soma me mepatwo menya ndu hɔ koraa. Enti vi kɔ akyi ma me kɔ akyi ma me ahɛn enti kɔ akyi koraa hɔ na ma no na adene so menya bɔɔ so pɛ na wosɔ bɔ so ne yɛkɔ yɛn anim saa na ɛnɛ aberanteɛ a yɛfɛ Jonathan Tah ɛne wɔdi 10 good years no ɛkyɛ team a yɛfɛ Bayern Leverkusen na ɛne deɛ ɔnsɛ Bayern Munich no ɛnɛ sɛ woyɛ player na wosi aka gyema Dortmund, wosi aka gyema team a yɛfɛ RB Leipzig no, anaasɛ wosi aka gyema team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Leverkusen wɔ performance ɛnyɛ kɔ nkan a ɛwɔ sɛ wodwane team a yɛfɛ Bayern Munich no. Ɛkyɛ na no aberanteɛ a yɛfɛ Jonathan Tah, wɔn nso wɔpɔn last game ɛgyema team a yɛfɛ Bayern Leverkusen. After game no, wɔn nso wɔtene farewell speech ɛto taa yɛnti aberanteɛ a yɛfɛ Jonathan Tah. Wei ɛyɛ aberanteɛ a yɛfɛ Jonathan Tah na ɛne ne performance bɛma na ɛnyɛ asankɛkyɛ koraa. Nneɛma nkɔ yie ntɛma no nso wɔ team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Leverkusen yɛ asese wɔ ti adwuma no nso wɔkyerɛ bɔ na wie ɛwɔ team na nano sɛ wohwɛ farewell message a ɛyɛ supporters nyinaa nso kyerɛ nso paapaapa ɛne yɔyɔyɔ. Nneɛma nkɔ yie paa nso ntɛma no na ɛnyɛ asankɛkyɛ. Eti maame nkɔ Bayern Munich team no, wɔn nso wɔn akɔ kura baako a eti atv fa deɛ ɛtɔ so mmienu ma mi tiɛ paa. Eti fa to so na wɔde ato so bɛrima ne nkɔ nyame nsamino no yɛpɛ hehe nso a na ma yɛnkɔ yɛn aberanteɛ a yɛfɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ Thomas Muller na Muller nso ɛda so ntiɛ ne bi yɛnkɔ na yɛnti aberanteɛ fɛ Thomas Muller over so many years wɔsi akan ɛnti ɛma ntim a yɛfɛ Bayern Munich yɛnti bi ma yɛ ɛnyɛ ansa nketa koraa. Ɛnti ɛma ntim a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Munich ɛnɛ yi wɔn nso adwuma no nyinaa wɔntumi ɛtɛ pɔ na wie na no wɔn nso mpanimfoɔ tena ase na ɛwɔ sɛ wɔn bɔ wɔn nsam nso tema aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Thomas Muller ɔnfa so many years a ɛna wɔn nso tumi si akan ɛnti ma team a yɛfɛ ɛyɛ Bayern Munich ɛnɛ yi wɔn nso ɛtumi di n'adwuma no ɛnso ɛtɛ pɔ na wie mete ho nsɛm pii ɛnso tema ɛwɔ dwuma no so a ɛnyɛ ansa ketewa. Bɛrima gyata so mmiɛnsa, yɛnkɔ na yɛnkɔ Kevin De Bruyne na ɛne Kevin De Bruyne report a ɛfiri ɔpa sɛ ɛne ɔkɔ team a yɛfɛ Napoli na ma yɛntie report a ɛfi Europe ɛde ba patapanti a yɛfɛ no Kevin De Bruyne. Bɛrima ayɛ ready na ayɛ ready, yɛnkɔ na yɛntie apanti a yɛfɛ Kevin De Bruyne ɛne wɔkɔn. Napoli are confident they're on the verge of signing Kevin De Bruyne after his time at Manchester City came to an end yesterday. The Napoli owner, Aurelio De Laurentiis, has said this: "I really think Kevin De Bruyne will now join us. I'm told he's already bought a beautiful house. I spoke to Kevin, his wife, his kid this morning. It's been beautiful. Deal done? Until contracts are signed, we must be careful." Well, if he does join Napoli, this is what De Bruyne will be looking forward to. Amazing scenes today as Napoli have been celebrating winning the Serie A title, their second Scudetto in 3 seasons. And for their manager, Antonio Conte, it's his fifth title in the Italian top division, which makes him the first coach to win Serie A with three different clubs, following success with Inter and Juventus. Well, he has 2 years left on his contract. It's not certain he'll stay, though, with reports linking him with a return to Juve. Eti Lɔski deɛ teɛ no, aberanteɛ fɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Kevin De Bruyne ɛne report efiri ba sɛ ɔkɔ Man City. Oh, okay. Ɔkɔ Napoli rather. Napoli. Yes, from Man City to ɛyɛ Napoli. Napoli. Ɛnyɛ asɛn ketewa koraa. Napoli agye trophy this season. Ti ɔkɔdwane akɔbɔ Champions League. Oh, ɛyɛ good Ɛnyɛ news. easy, ɛnyɛ Ɛyɛ easy good news. koraa. Ɛyɛ good news. Ɛde Kevin ma De no. Bruyne. Otimi sɛ ano ɔden papapapa na Okay. From England to Italy. Yes, eti ɛfa to so, fa video no to so ma mi na sɛ wohwɛ sɛdeɛ ɛyɛ euphoria ne seteɛ ɛwɔ ɛyɛ ɔman yɛ fɛ no ɛyɛ sɛ Naples na sɛ Napoli a wotumi sɛ yes. Ɔmo ani agye. Yes, ɔmo ani agye paa. Ɔmo ani agye paa. Sɛ aberanteɛ Senior man ba. Yes, senior man ba. Senior player Kevin De ɛɛba. Bruyne o history. Ɔmo team no bɛyɛ do. Yes, ɔmo bɛyɛ do. Ɔne McTominay Yes. mfimfini hɔ no. Sɛ hɔ na ayi wɔ Lukaku. Lukaku mu nyinaa wɔ. Yeah. Waa. Ɛmu bɛyɛ hye paa. Nti wɔn supporters no. Masa teams ne deɛ. Sɛ ma trophy na wɔde twi kurom no. Yes, mmomme paa. Wɔn twi mmomme. Mu ne nam nsuo so. Masa ɛnya asɛm ketewa koraa. Lantin bi taataa maa no to saa. Napos ya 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 wɔn yɛ paa. Anigye nie. Football deɛ nyame sɛ nokure na anigye wom. Yes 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 adeɛ bi a football number one. Anigye wom papa. All the sporting activities a. Yes. Feeling yɛ deep. Deep papa. Feeling yɛ deep paa. Nti Napoli supporters nie Kevin De Bruyne at least ɔkɔ bɛ 2, 3 season kwan pɔ de mu Oh yeah yeah yeah. Na ɔkɔ retirement. Ekura na minisi bi a ɔbɛkɔ Saudi akɔpɛ sika. Belgium sika ni hɔ nkɔkɔ Saudi anka bɛ boa no. Sika no wɔ bi. Ah okay. Sɛ Nap wɔn nso nyɛ ba. Napoli wɔnyɛ ba. Ɔbɛnyɛ sika. Okay. Eti deɛ kyɛ no nkyɛn pɛnti a yɛfɛ no Kevin De Bruyne ɛna ɔte report no sɛ ɛnɛ yi ɛnkyɛ kra ɔno nso bɛtumi awuram ɛwɔ man a yɛfɛ Italy na Italy Serie A na sɛ wakɔsi aka gyema team a yɛfɛ ɛyɛ Napoli na nneɛma nso atumi akama kɔpam akɔdi nkɔmɔ. Eti bɛrima yɛnkɔɛ na fa kɔpam ato soma me anɔpa ma wote sɛ kɔpam a nso kɔte nkɔmɔ a krampanin a yɛfɛ nso Maresca nso kɔte nkɔmɔ paakyɛw yi Victor ɔse me fɛ so na yɛnkɔte kɔpam ho nkɔmɔ na meyɛ to wɔkyɛ game pay tv yɛ ntotwa ɛyɛ Chelsea team no against ɛyɛ team a yɛfɛ Real Betis. Bɛma hyɛ ase ma me, mepaakyɛw ma me no nhyɛ ase sɛ ahyɛ ma me na yɛnte nkɔmɔ, yɛnte kɔpam a na game a Nyame adom ɔkyena ɛrepa so against Real Betis. Another major final for you. Are you getting quite used to these? Not really, no. How do you approach them? Just the same as any other game, I think. How do you feel about playing in a major final with Chelsea in this competition? Yeah, it's my first one, so I'm excited to play, if I play. How does this final compare to the other ones that you've played in? Not really any different, I think. A final's a final, isn't it? And everyone wants to win, so. What have you learned from the other finals? What do you learn every time you play? Like, anything can happen. Like, it's a final, it don't matter who you play or where it is, like, final's a final. In this Conference League run, a lot of academy players have got opportunities. Have you kind of given them any words of advice or helped them? Yeah, just when the young ones come on, just tell them be confident, like they won't be here if the manager didn't think they could play, so just that really. And Jer- Eti wei yɛ kopama na kopama deɛ bɛma sɛ woreyɛ interview a mese kɔhye sɛ waso mepɛ bɛyɛ 1000 sɛ ɔno sɛ wobisa wɔn kɔhye sɛ bɛma nka kwada yi bɛ ansa kɔhye no na ade na wɔn deɛ o simple kwa no wɔyi wa no nketenkete ntiatia mu saa. Eti wɔn yi nua ba na ɔyɛ interview wɔ abira papa yɛ nyansa ketakwa. Ti kopama no wɔsi game onyame yɛ adem a wɔkyerɛ Chelsea ɛɛpɔ against ɛyɛ popoku a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ Real Betis no wɔn wɔne problem ɛyɛ Chelsea team nyinaa ɛnso ɛne pɛpɛ wɔn hwɛ sɛ ɛnneɛma nso pɛ timi ɛkama ɛnso dɛm ɛyɛ Chelsea team no. Eti pɛma fɛfɛ tɔtɔ so na yɛnkɔ yɛn anim ɛnso ɛ na mpepɛ nso timi yɛ ka picture wɔ deɛ wɔmfa nto so kɔmpa pɛma nka ne deɛ nka wobɛhye ɛy kakra ɔde ɔde ɛyɛ Victor wɔn sɛmi ato so. Eti afei ne mu aduru hɔ na ɛne report wɔ efi apankye a yɛfɛ Victor wɔn sɛmi aso yɛ pansɛ ɛnneɛma nkyɛn sɛ United ɛnso ɛwɔ interest, very very much interest epa ɛnso wɔn a ɛnya nsa ketewa Chelsea team no ɛnso timi qualify ɛkɔ kɔpɔ UEFA Champions League no wɔn nso ɛwɔ interest a ɛnya nsa nketewa. Na ɛnɛ yi bi kɛyɛ a yàwó saa story ntɛm sɛ Mikel Obi wɔyɛ player, former player ɛnti team a yɛfɛ Chelsea na ɛne wɔn na ɛkɔ nsa akɔda se bɛrima Chelsea team no ɛmu wɔ den na ɛne deɛ wɔnyɛ nsɛm a ɔbɛka sɛ ɔde Champions League no ɛbɛ kɔnfɛsɛ pɛnti a yɛfɛ no ɛyɛ mfetɔɔ sɛm sɛ bɛrima taate na kɔyɛ no ɛne Manchester United Conference League kwampɔmɔ a mo bi eti period sɛ wo caliber na wokɔsi aka ntɛma nsa kyɛ kapa bɛma kyɛ sɛ nneɛma bɛkɔ fam ntɛma o. Eti ɛne deɛ yɛntwɛ sɛ nneɛma nso pɛ timi ayɛ kama ntɛma aberanteɛ a yɛfɛn Victor Osimhen. Ɛne deɛ wei seesie na akɔda wie nkɔmmɔ tete nso timi ahyɛ aseɛ. Eti yɛnkɔ na fa foforɔ to so na nkɔmmɔ no deɛ no yɛmpɔ ntawntawɔ saa na yɛmfa nkɔ anim. Na ɛne aberanteɛ a yɛfɛ no Kylian Mbappe. Na womekae a, na ɔhyɛ number 9 jersey nso tematim a yɛfɛ Real Madrid ɛwɔ just ɛnɛ season a ɛtumi to dwa, ɛtumi kɔɔ so this weekend yi a ɛna season nso te wie, na Luka Modric ɛne football aba na wie ɛwɔ team a yɛfɛ Real Madrid. Na ɛnɛ report ɔyɛ pa sɛ Nyame yɛ atɔ, next season number 10 jersey no ɛkɔ ntɛm aberante a yɛfɛ no Kylian Mbappe, ɔnkɔ FC Barca. Number 10 no nsi kɔm aberante a yɛfɛ Lamine Yamal. Eti 10 10, Kylian Mbappe for 10, Lamine Yamal for 10, ɛntɛm team a yɛfɛ FC Barca. Eti wei ɛyɛ nsɛm kakra yɛ efo pa mete wɔn asɛrɛ ɛnso ɛnto dwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa ketewa koraa. Ɛno ɛnso yɛ nkɔmɔ a yɛ mete wɔn asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so a na yɛbɔ pipa, ɛyɛ pipa pipa pipa, na ɛnneɛma nso tumi kama. Na wei ɛyɛ Liverpool team no, na Liverpool team no nso atumi agye ɛyɛ kyɛ sɛ Premier League no ɛde so mu no so ɛwɔ bibia nso atumi akama, ɛnya nsa nketewa koraa. Na nanu Liverpool team no nso ɛkɔ srɛpɛti ɛno a wɔn te si kurom kakra na awɔ so wɔn twe mumome kyɛ sɛ opin pass wɔn de fa kurom na nneɛma nso atumi yɛ kama. Na bɛrima mesi no akɔhwɛ ɛyɛ supporters, ebi ma miamia beer, ebi ma bɔbɔ ne adade kyɛ sɛ sɛbi nsɛmuru, ɛna kyɛ sɛ Liverpool supporters no ebi mu deɛ wɔn hyia team a yɛfɛ Everton supporters na kyɛ sɛ wɔn huru wɔn, ɛna huu kyɛ sɛ wɔn de wɔn asa trophy wɔn ntɛmɛ ntɛpɛ ne adade. Na mesi na no nyansa nketa koraa, ɛnneɛma nkɔ so pa nso hɔ. Na ɛnɛ polisifoɔ a wɔn Merseyside, wɔn akyi nipa, wɔn akyi nkurɔfoɔ nso hɔnom a wɔtim sɛ yɛate ha atwe yie paa yɛ a mete wɔn asɛm nso tem a. Eti Liverpool team no wɔn de statement nso pa yɛ a mete wɔn asɛm nso ɛto twa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketa koraa. Ekyɛ no nso yɛ nsɛm kakra efuro pa mete wɔn asɛm nso tem a ɛwɔ dwumadi so. Eti ɛno nso yɛ nsɛm kakra yɛ bɔ mpepa pepa nso tem a ɛwɔ dwumadi so. Na maame nfa ntutwa sɛ akwata no a yɛfɛre Lamine Yamal, na Lamine Yamal deɛ, ɛnɛ ATB ne player no ɔmfa Lamine Yamal ntia korɔ. Na ɛnɛ report ɔyɛ pa sɛ Lamine Yamal afei no ne mpanimfoɔ bɛtra se na ne contract extension until 2031. Hɛ, akwadaa yi bɛbɔ bɔɔl, ɔbɛbɔ Barca team no akyɛ yie papa. Eti ɛyɛ 6 good years ɛna akwadaa no a yɛfɛ Lamine Yamal ɛnso ɛtumi ɛsane. Na ɛnɛ mpanin a yɛfɛ wɔn Laporta sɛ yɛmfa ntotwa sɛ akwadaa no a yɛfɛ Lamine Yamal, nkakra nkakra, ɛyɛ gradually gradually, akwadaa yi tumi wura mu kwakye ɛyɛ Ballon d'Or a kyɛ sɛ ɔmo bonuses a wɔn te pɛka akwadaa no ho na nneɛma nso atumi akama. Eti contract extension until 20 ɛyɛ 31 na pepe nso atumi akama ɛntɛm aberante a yɛfɛ Lamine Yamal. Eti wei nso yɛ nsɛm kakra efuo pa mete wɔn asa no nso tɛm a ɛwɔ dwumadi so. Ronaldo ɛkɔ Saudi Arabia no, bɛrima ɛ ɛmo ɛden sɛ ɔbɛyi trophy na Golden Boot neɛ ɔfa no kɔ a ɛne ne kyɛ sɛ wotwe ne second season a ɛna wɔn nso wɔkyerɛ bɔn ɛntɛm atim a yɛfɛ a nasa. Na ɛne deɛ wagye two Golden Boot ɛntɛm no ho. Eti ɛnɛ sɛ team sɛ mo ntɛm nhyɛ goals ɛmoa na wɔn te ɔpɛ hyɛ goals ɛnso hɔ, ɛnɛ wɔhyɛ 800 ɛyɛ club goals a ɛwɔ bɛn nso atumi ɛkama, ɛna ne career goals no ɛnso ɛyɛ 936 a ɛna ɔpanin a yɛfɛ Cristiano Ronaldo ɛnso atumi ahyɛ amete wɔn asɛm pii ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa ketewa mpɛm a yɛnkɔ anim na fa toto so ɛnkyɛ mepɔ bɛsi fam. Na dwumadi no aka no ɛnso atumi atoɔ so mpaapaamufo no na ɔmo nso deɛ aka ɛnso atumi atoɔ so a ɛnya nsa nketaka. Maame nkɔ panin a yɛfɛ Moises Caicedo, akwadaa pa Chelsea na emu yɛ den ntɛm akwadaa yi ɛtu paapi na supporters ne huru no ɛna bɛyɛ bɛni akwadaa wasa kyɛ sɛ ɔnyɛ nkyɛn ne agyagye a. Na ɛne the end of the season kyɛ sɛ performance ntɛm masa. Ɛnyɛ asɛ ketewa sɛ yɛn paase paase balls ɛ possession ɛnkɔ ne yɛn dade na ɛnɛ din sese yɛsi wɔyɛ 200 na sɛ ɛ ɛ paase paase ɛ pepa kyɛ sɛ bɔɔl no ɛnkɔ ɛ ɔmpaase bɔɔl ɛma ne si ɛsɛ ne peya so deɛ akwata wie no kyɛ sɛ ɔyɛ dumiriwa ne adade a eti wɔn nso din sese yɛ bɔɔl season wie ɛwɔ Premier League no wɔn nso de performance nneɛma nso tumi kɔ no Saa ara na N'Golo Kante nso tumi yɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Moises Caicedo nso atumi yɛ this season ɛde ma team a yɛfrɛ ɛyɛ Chelsea a mete ho asɛm no nso ɛde ma o ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ ansa nketewa koraa yɛn nkɔdɔfoɔ deɛ ɛka toto so na pepe nso ɛtumi yɛ kama Lamine Yamal once again na akwadaa wei deɛ bɛma ɛne amanfoɔ yɛ dan yie papa Eh, Zindikate Yazin Zidane. Eh, wɔse ɛyɛ game no a MC Barca mpo against Inter no wɔahyɛ no ho Lamine Yamal yie. Wɔse wɔn ho no yie koraa asɛ no ah na Lamine Yamal yi saa na wɔse dabi ɛtu baabi first half ne nneɛma nkɔ yie na mmom ɛtɔ so sɛ second half no ɛna ohun sɛ yes akwata no asate keka ne ho ne adade na ɛnɛ game no deɛ na ɛyɛ tim a ɛfiri Inter ɛna na wɔn yɛ fam na mmom no akwante no firi Lamine Yamal no nko de na ɔyɛ exceptional ɛnso wɔ sɛ kan afro eti wei ɛyɛ nkɔmɔ a ɔpanin a yɛfɛ Zinedine Kit Yazin Zidane ɛnso ɛde to twa on abante a yɛfɛ Lamine Yamal ho ɛna mete wɔn asɛm ɛnso tema ɛwɔ dwumadi so a Ɛnyɛ ansa nkɛtɛ koraa. Mepaatwɔ yi wei firi so la me yɛ ma nkɔma no yɛ tie wie fa deɛ ka toto so ɛ na bɛrima yɛ mpiampia saa na yɛnkɔ yɛn anim hɔ na mpempɛ nso tumi yɛ kama. Wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Andre Niesta na Niesta nso sɛ dabi Luka Modric ɛno a yɛde to twa sɛ pante no football ɛyɛ career no nso atumi akɔ na wie ɛwɔ tumi ɛfɛ Real Madrid na wɔse aberante no a yɛfɛ Luka Modric tam a na ɔne Iniesta si aka tematim a yɛfɛ Real Madrid no sɛ ɔmo kɔhyia ma ɔmo ɔno sɛ aka tematim a yɛfɛ FC Barcelona na sɛ ɔmo kɔhyia Real Madrid a ɔte sɛ yes mfimfini ɛmu tumi yɛ hyɛ papa ɛ wobɛnya Toni Kroos na wɔnya aberanteɛ fi Luka Modric tematim a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Real Madrid na wɔne Iniesta Xavi ɛne Messi saa tam no na game no na ɛmu ɔdɛ yie paa na ɛnyɛ ansa nketewa koraa nti wei ɛyɛ panin a yɛfɛ Niesta wɔn nso ne IG page wɔn nso ɛne saa tweet wei ɛnso ɛkɔto a mete wɔn asɛm ɛnso tema wɔn ɛwɔ twema ne so a ɛnyɛ ansa nketewa koraa fala nso no nto so na memfa nwie na pepɛ nso ɛtumi ɛnyɛ Kamantilowski Wei yɛ coach a yɛfɛ no ɛyɛ Carlo Ancelotti. Mr. Carlo. Yes, Mr. Carlo no no. Mr. Carlo na ɛda so no. Mr. Carlo na ɛda so. Oh, okay. Okay. Ɛnɛ deɛ okay. nyame adom. Ɛnya touch Carlo down. Ancelotti, yes. Oh, okay. Wa touch it down ɛwɔ hɔ. Yɛ a biribiara nso atumi Sɛ ɛyɛ kama no ɔno a. ɔno na ɛbɛhwɛ Brazil national team no. Sure, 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 sure. Senior national team no Senior sɛ national nneɛma team. bɛkɔ yie. Yeah. Agye agu akyɛ paa. Agye agu akyɛ paa since the year 2002. Yeah. World Cup mu ntumi nye bi. Akyɛ. Na ɛno wɔde nsɛm kakra to dwa. Okay, wakasa. Yeah, wakasa. Okay. Yes, ɛno papa no akasa. Eti alan sɛ video no wɔ hɔ, ɛɛ ADB. Ɛɛ video no ɛwɔ hɔ nti check ma me na. Okay. Ɛɛ MP check na ɔmfa video no to so ma me nti na ɛda so no. Mm. Yɛntie Carlo Ancelotti. Convocação. Me ha ayudado Branco para decir esto, ¿verdad? Goleros. Allison, Liverpool. Bento Al Nazar. Hugo Sosa, Corinthians. Alexandro Flamenco. Etrosky ɛnu a wɔyɛ ne first call up. No ɔbɔbɔ squad no. Eti ɔbɔ squad din. Oh okay. Ɛhɛn ɔmo a ɔmo nyi lucky. Mm. Yɛ a ɔmo ɛba kɔ si akan. Ɛde ama Brazil no okay ɛna ɔbɔbɔ ɔmo din no. Yes ɔbɔ ɔmo din no. Oh okay. Ti ma call up ne first call up. Okay. Ɛɛ wɔtumi ayɛ. Hey. Yɛ a ɛnyɛ asɛn ketewa. Ɛne nyinaa ɛhwɛ no o. Yes ɛne nyinaa ɛhwɛ no. Ɛne nyinaa ɛhwɛ no. Brazilians ɔwɔ Brazil hɔ. Because wohwɛ Argentina fo aboɔ mu akyɛ. Yeah yeah yeah. Argentina aboɔ mu akyɛ paa nti yes, supporters. Yeah. Ɛne wɔn a wɔn ani gye football ho nyinaa ɛhwɛ anim sɛ ɔpanyini waba deɛ a. Yeah. Yɛnim de otumi yɛ. Saa na ɛteɛ. Wohwɛ teams ahodoɔ a wɔde wɔn ayɛ adwuma a. Yeah. Wobɛtumi abɛboa yɛ man no. Nti expectation no yɛ high. Ɛwɔ high papapapa. Ɛwɔ high paa. Nti yɛhwɛ sɛ wobɛtumi But obɛtumi ayɛ adwuma no. adeliver. Okay, wobɛtumi ayɛ. Yeah, ɔn sɛ ɔyɛ discipline. Wobɛtumi ayɛ. Ɔbɛtumi ayɛ adwuma no paa. Yes, Nti obɛtumi. yɛnhwɛ sɛ Okay. nneɛma nso bɛtumi ayɛ kama. Nyame yɛ adom a ɔkyena. Nyame yɛ adom ɔkyena Wednesday. Yeah, Okay. ɔkyena fa ɔkyena yɛ big game. Ɔkyena big game paa wɔ hɔ. Oh, okay. Na ɔkyena Super Conference League final. Conference Ɛyɛ League yeah, Super final. Conference League final. Okay. Yes. Ɛyɛ team bɛyɛ na ɛbɔ. Oh, the almighty Super Chelsea. Ah, Chelsea. Yeah, Chelsea fantastic. Oh, okay. Chelsea the Is mo mo de super bɛka mo team yes, no. Super bibia ah, bibia about Chelsea be super. Ah, super Chelsea. Super Chelsea. Okay. Super Conference League. Nti yɛbɔ yɛbɔ ɔkyena wie a Okay. Conference League super bi anka ho. Okay. Yɛbɛ akɔbɔ Champions League. Champion de wɔyɛ champions. Okay. Nti Yɛmfa Nyame super adom nka ho. ɛkyena na mokɔgye mo trophy Yes, no. ɔkyena na yɛkɔgye yɛ trophy no. Okay. Eti ɔkyena yɛn Wei nyinaa wei yɛhyia. bɛtumi ayɛ mo first edition. Yɛ first edition. Okay. Yeah, ɛwɔ conference league no. Okay. Yɛnyi bi da. Yɛta akyire. Yes, m m me me yɛ sɛ Yɛde- ɛno ɛno yɛ ɛno yɛ anka nkyerɛ. Yɛde mpaebɔ ta akyire. Ma mo nsuro koraa. Ɛta Chelsea fo. Oh yeah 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 yeah. yeah. Paebɔ no bi do yɛ ɛ ɛ duabɔ o yɛ pakyɛw. Eh, yɛta Yɛ akyire. pakyɛw. Ɛkyena sɛ mɛyɛ fast na ta akyire. Eyi bɛrima Bɛyɛ 6 to 12. 6 to 12. Oh yeah. Ɛde ama team bɛn. Chelsea. Ɔkyerɛ yɛn kɔ high street wa. Sɛ ɛyɛ England na yɛn nyinaa yɛwɔ. Ah okay. Nti ɔsɛ yɛta akyire na biribi ayɛ fine. Mate. Na yɛkɔ high street lunch and bar. Okay. Na ɛhɔ no nyame yɛ adom ɔkyerɛ yɛn nyinaa yɛhyia na yɛkɔ akɔhwɛ game no. Na nneɛma nso atumi Yɛde ayɛ kama. comment ne kɔ hɔ. Yes, commentary ne kɔ hɔ. Ɛhɔ na ɛkɔtwa comment Yes, ne gu. high street lunch and bar. Ɛnyɛ asɛm ketewa Eti koraa. ɛnɛ di anigye fie no ɛyɛ high street eti obiara nkɔ high street na Okay. ɔnkɔ gyi n'ani na kamakama na obiara nso etimi ɛnyɛ kama. Eti ɛnɛ high street number no ɛyɛ 0244 0244 74 74 25 25 53 53 0244 0244 74 74 25 25 53 53. Sɛ secret meeting, birthday parties, Okay, event ahodoɔ biara wopɛ sɛ woyɛ refreshment, biara wobɛtumi akɔ hɔ. Ɛyɛ high street lunch and bar. Ɛhɔ bɔ so paa. Ɛna yɛkamfo ɛnso ɛtiama wo. Ɛhɔ yɛ kama. Wɔse exchange of black suit. Black suit. Yes. Exchange. Exchange of black suit ɛna ɛwɔ ha no. Saa. Aha. Na kyerɛ sɛ nka Kofi hyɛ ne deɛ yi. Yes. Na mene ne ɛyɛ exchange. Yes, a exchange wɔ hɔ. Yɛde nsesa. Yɛde nsesa. Ɔn sɛ de bia yɛsesa de bia yɛdanedane ɛyɛ nneɛma na product na ɔmo yɛ no hɔ no. Oh, yeah. Ɔn sɛ no yɛka dark room ho asɛm. Oh, yeah, Ɛnɛ yɛka ɛyɛ exchange of black suit. Black suit. Ɛho asɛm Oh, ɛwɔ high okay. street. Tɔmɔ mo product ne deɛ bɛrima. Okay. Ɛyɛ bebree kwa. Nti ebia ɔne ɔbaa bi kɔ na ɔbaa no hyɛ black suit Black a suit a. wobɛtumi agye ne deɛ no ahyɛ kakra. Yeah. Anaasɛ wode gu kɔn ho na ɔno nso agye ne wo deɛ no agu no kɔn ho na mokɔ mo anim ane sa. Boss page nsɛm bɛbɔ kuruma o. Rasa, ɛhɔ yɛ guy. Ɛhɔ yɛ guy. Ɛhɔ yɛ guy. Exchange of black suit. Black suit. Wow. Fantastic. Ɛhɛn. Ah, Bugana. Bɛma sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Eh, Ka wo suit yi. Na Kofi magye. Wow. Na mede me deɛ ama wo. Asɛm o. Eh, na wo nso wode wo deɛ ama me. Papa yi bɛku yi o. Sɛ nsɛm ahodoɔ a yɛatwerɛ gu adeɛ so deɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ebi wɔ koraa gye sɛ ɔno abɛkyerɛ. Yeah, so Oh, yeah, Ɔno sɛ yeah. Mongolia bi Yeah. gua wɔ mu. Eh, Aha, Mongolia no kwan bɔ wɔ yɛn fa. Aha, mo hu Ɛyɛ- ɛyɛ- Mongolia ɛyɛ bi asɛm wɔ. o. Wɔn, Mongolia aha. services. Sɛ ɛno ana ɛno ade ne yɛ wɔ dark room. Yeah, no ne wɔ dark. Ɛnɛ de yɛ exchange Yeah. suit. Yes. Black suit. Aha. Okay. Men. Ɛnɛ gye sɛ wo ne ɛbɔ so change o. Yeah. Ah. Eh, Ah, change. ɔne ɛyi change. Chairman. Ah, ɔbɛtumi chairman change. Sɛ mu nyama bɔ black black. Nyama bɔ black. Nti ɛbɛboa. Ɛhɛn. Eti ɔsi Ɛbɛboa paa. ɔsi Mongolia services and all kinds of drinks. Eti Oh, okay. Mongolia ne yɛ foreign drinks no. Aha. De ya mix mix Ya no. mix mix no. Yeah. Na ɛna ɔsi yɛ mix a ɔno ɔbɛ mix wɔ anim hɔ. Ɔno abɛ mix. Ɛhɛn, Ɛno ɔsɛ- yɛ mix ne secret. Dabi. W'anim wa ne yɛ dabi. mix Yes, de ama nti wo. ne nyinaa. Okay. Ɛyɛ high street lunch and bar. Ɛhɔ na ɛbɔ so. Ɛna ɛbɔ so a yɛkamfo ɛnso ɛde ama wo. Madi kan number no ato dwa dada. Okay. Ɛnɛ sɛ wobɛ sɛ hwee ɔso a ɛɛ sɛ wodi police station hɔ nom a wɔyɛ sɛ wokɔ Nakam school hɔ nom a Ɛhɔ a. wo nsa bonkum so a na ɛbɔ hɔ bɔ yi high street lunch and bar. Ɛnɛ amo carpet sɛ wɔn wɔma obiara dɛm mu ayɛ fɛ. Amo carpet. Eti ɛnɛ mu a mo dɛm no nsa ɛnyɛ fɛ no obiara nkɔ amo carpet hɔ na ɔnkɔma no dɛm ɛnyɛ fɛ sɛ ceiling fan, standing fan, Samsung doormat, center woolen carpet nyinaa lɔski. Ebi wɔ hɔ nom a mekamfo ɛnso ɛdɛm a flames for room decoration. Na hɔ a na Eti yɛkɔgye. ne nyinaa yɛkɔ akɔpɛ bi Yɛbɛkɔ atɔ ɛwɔ amo yɛbɛkɔ carpet. Nyame yɛ no yɛbɛkɔ. ɔkyena. Wɔn nso ɛbɔ yɛn akyi dɔm paa 0243 0243 22 22 99 99 24 24 Ɔmanhene Plaza no ase ɔpɛɛ Aseɛ hɔ ɛna ara, wobɛhu Amo Carpet Amo Amo Nyame yɛ adom a Carpet. Saturday wodeɛ no bɛba no awie yɛ. Okay. Enti Ɔkɔ baa na ɛba. ɛhɛn. Na meɛ nkyɛ nuaba na Yes, mekɔ yes, hɔ. yes. Okay. Yeah. We're so so friendly. Okɔ Oh, Plankis okay. hɔ. Yes, mekɔ hɔ na Nice pɛɛ. one. O wokɔ kyea Na no. wabie mu a wɔtie yɛ. Oh, okay. Paa. Yes. Okay. Ma ma Mpaboa papa fie ni ma hɔ. ma yɛn kyea no. Yes. Na mekɔto aberanteɛ bi wɔ hɔ. Ɛhɛn. Na ɔma example bi wɔse ne mpaboa na ɛhyɛ no no. Ɛhɛn. Ɔka aboɔ no ne yɛ nuabaa no deɛ no. Ɔse ye manu me ho. Ɛɛ. Mekɔ kɔyɛ deɛ Na bi. ayɛ too Na ayɛ late. too late. Ɛna ne deɛ no nso nsan so nyɛ papa. Nsan so nyɛ papa. Ɛna ne boɔ ade na ɛnyɛ papa ne boɔ Ne boɔ ɛden. Oh. Because kí nuabaa no yɛ mmienu kure nie. Oh, yeah, yeah, Ɔsan yeah. so de kyɛlɛ aba o. Nice. Kyɛlɛ a yɛde hyɛ epia abɔnten yɛtumi de dware. Wow. Saa, Nuabaa no ankasa black one deɛ, wɔ hɔ. Yeah, makɔ so oh black one wɔ Oh, hɔ. ɛnneɛ mɛkɔ akɔgye Na bi wonim sɛ because ne nneɛma no mɛkɔ saa akɔgye baabi black efiri one no bi. mehɛda kɔwura hɔ. Okay. Baabi efiri nyinaa label no nyinaa bɔbɔ ho ɛhyɛ inside. Oh, saa. Yɛ nuabaa no deɛ onua. Wow. Ɛwɔ sɛ yɛkɔ Kyale wote ne nyinaa label Yes, bobɔ label ho. bi abɔ ho nyinaa. Yes, wabrande ne ho yie paa. Kidoski Adidas wɔ hɔ. Okay. Nike wɔ hɔ, Louis Vuitton nso wɔ hɔ, Polo wɔ hɔ. Ɛna afei Quicksilver, Lacoste. Wei Wei deɛ nyinaa yɛ Kofi wei wɔde aburokyi aba design. wɔ ɛse no. Yes. Yes, Aburokyi aba. mese. Wɔde aburokyi na Na aba. wonim sɛ wɔsɛ wɔyɛ dae ma yɛyɛ yi na wɔde baeɛ. Hey. Oh yes. Na sɛ Wow. customize. Mesɛ Oh, na yeah, sɛ yeah, yeah, mekɔyɛ yeah, ne yeah, interview yeah, ɔhwɛ yeah, adeɛ. Nice. Wa customize na ɔde Ɛna ɔmo de aba. Tie nuaba no watena kɔban mu paa. Okay. Lɔski wopɛ dodoɔ atu a wobɛnya bi. Afei nso pɛ baako Baako bi a nso a, wo nsa bɛka. akɔnya deɛ wɔde ma wo. Ɛnɛ hɔ na obi ɛkɔ. Hɔ a. Tie nso mfe ani. Lɔski odwena se hɔ a. Okay. Aha dwom hɔ. Dwom. Lɔski wo deɛ wokɔ a wose store number 32. Store no a Eh, yes. sɛ wotwam wɔ Nzarora kwan no so a baabi a Archfam Depot no wɔ no a Opposite. ɛyɛ opposite. Yes. Ah, bohu sɛ ɛno ne deɛ no Ɛyɛ hwɛ. new stores na ɔmo sisi wɔ dwena ase. Oh, yeah, Ɔwɔ yeah, aseɛ yeah. pɛɛ. Ɔwɔ aseɛ Ɔwɔ hɔ aseɛ so baabi Dabi, aseɛ hɔ a ne aseɛ nuaba yi hɔ wɔ. a ɛnɛ ɛnɛ yɛ di dwa yi sei Yes. mɛnkɔgye pole bi Dabi, ankɔ dabi, fie dabi, dabi, dabi. First no sɛ wokɔ wokra boys sɛ wokɔ akɔ yɛ market aba Yes. Eh, yɛbɛtu nneɛma no hwɛ mpaboa a wɔde aba sɛ ɛyɛ bɔmba Ɛyɛ masa bɔmba a, yɛbɛserew masa. saa Ɔbɛka sɛ woantɔ koraa Yes. ntia wo. mekae ɛwɔ senior high school mekɔtɔɔ gyesi bi hane hane no bi anadwo na mesa de kɔ ɛno nam gya ko ɛtumi hyɛ wo frɛ gya no Last last kɛde nuaba ne mo nkɔmmɔ Okay. oh 0553 0553 83 83 26 26 67 67 0553 0553 83 26 26 67 67. yɛne nuaba ne mo nkɔmmɔ last konim sɛ adwuma pa nti sɛ sɛ bi asa bɛka ho Oh, foforɔ asa aba. Ɛhɛn, foforɔ asa aba Oh, okay. wei ɛyɛ vanisine Vanisine yɛ vanisine hɔ ne yɛkɔdi deɛ Aduane pa fie ɛyɛ no. aduane agye suo yes Vanisine lɔski din no kora kyerɛ Vanisine na te sɛ sɛ kurom ha do baaba edi na akono ɛdi na akɔnɔ Ɛdi na akɔnɔ yɛbɛsɛ paa. lɔski tɔ da bi a yɛmpie abɔnten Oh, yeah, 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 ɛdan mo yeah, hyɛ no yeah. yɛ adɔso Yes. wode fie aduane no akyɛ ɔsɛ yɛ yɛntɔ pie abɔnten Yɛn- yɛnhyesa nneɛma mu ɛno ano no Ɔsɛ yɛsesa Ɛno nneɛma ano, mu. Lɔski, Nti yɛbɛkɔ na yɛn yɛakɔdi. nuaba no special assorted jollof aba Okay. bàtà ati ase sɛ yɛ fried rice n sɛ ɛmo no nye bi na wodi asɛ bi wasɛ nkyakyera wowia na yɛ na yɛ yɛwɔ mo bi wɔ hɔ akɔtɔ a ase deɛ wowe nkyɛn wie no Eh, ho paa. Ɛhɛn, Yes. ase deɛ wonya kewo aduane no bi no sure ɛmo Ɛhɛn, ɛnyɛ ɛnyɛ fine deɛ ɔmo aba wɔn aduane no akɔnɔ Serious. ɛna ahoɔden san so wɔ mu paa ahoɔden wɔ mu na paa mama mi nua ankasa akɔhwɛ hɔ akɔhwɛ deɛ ɛwɔ mu Okay. ɔsɛ wow nyɛ ntoro na ɔmo deɛ lɔski na afɛ pizza ɛm sɛ de sɛ ɔmo de bi brɛ ha because sɛ pizza no ebi mu de bɔ yɛn tiri mu paa ebi mu ɛkɔtɔ a ne boɔ tentententen ba wei deɛ ɛn lɔski ɛwɔ fam vegetable pizza hɔ chicken hɔ na afɛ meat lɔski ɛyɛ sɛbo kamahyɛ box mu na wabie so Okay. na watena ase na wadidi na ho atɔ lɔski onim shawarma shawarma dabi minim adokorɔ agye sɛ ɔka kyerɛ yes me lɔski is all about vanishing okay lɔski nti deɛ wɔn sɛ wɔn de kuro kɛseɛ mu bi aba ha ɛhɔ no na esi kɔ akɔdidie okay mɛsɛ tie firi na de korɔ no sɛ wɔkɔ akɔdidie wodɔfo bi aba Okay. wɔdanfo bi aba Okay. waba ayie waba ɔdɔre bi a ɔbɛgya wo programs bi na wopɛ baabi de na kɔtena Ɛhɔ a na wɔsɛ yɛkɔ. ɛba no si na ɛsɛ wokɔ okay wɔn akyiri akwan wɔ fan lɔski sɛ woduru kokokurom a koko kurom wɔne bɛn pbc depo no oh okay koko kurom koko kurom okay pbc depo hɔ a Ɛhɔ a. ɛhɔ a na wɔn adi Oh, wɔn dwuma wow. lɔski Wow, wow. wobɛtumi akɔtu wobɛtumi nso akɔtɔ no baako baako yes na ɛyɛ fast delivery okay sɛsi ani beebi a wɔ Wode ɛfrɛ biara yɛn. Wode ɛfrɛ sɛ event bi a woyɛ biara Yeah. wobɛn sɛ wowɔ da yes wobɛn sɛ yɛde bi brɛ wo na wode sɛ wo ahɔhoɔ a kɔ aduane yɛn no sɛ bu ayi. ɛyie bi na woyɛ Ɔsɛ ayie no- engagement birthday party yes ne nyinaa ɛna adɔfoɔ de dɔɔso Oh, okay. ti sɛ wowɔ da a ɔyɛ ha wo nkɔ gya wo nkɔ noa ma Dabi, wo dabi, sɛ dabi, nkɔfoɔ ne dabi, ho. dabi, dabi, ɛno dabi. anso wafrɛ no yɛde abrɛ wɔ Okay. lɔski ɛne mpanimfoɔ nkasa wɔn number no yɛ sɛ 053 zero Ɛnyɛ obiara na otumi pia abɔnten kɔtɔ aduane. Nti wo deɛ before bɔbɔ nɔma no fɔ mhm. pɛn no na kyerɛw. Frɛ nɔma no sɛ ɛkɔm de me. Wo tɛ didi wɔ hɔ paa. Wo deɛ kɛsɛ ɛkɔm de me. Ɔhɔ yɛ kama paa. Na mɛpɛ jollof rice. Mɛ wo deɛ tena fie hɔ a. Wokɔ a wodi deɛ ɛhin bi. Oh, metaa num nsuo. Nsuo bi wɔ hɔ. Saa nsuo no lɔski nsuo no bɛgye wobɛkɔ hɔ ma wahwɛ nsuo. Wobɛhu sɛ nsuo a yɛtɔn no wɔ market no nyinaa no saa bɔtoro no yɛ special. Nti mekɔ a mennidi nsuo na mekɔ nom. Na mekɔkyerɛ wo nsuo no but wobɛdidi. Nsuo no deɛ wogye w'ani kɔhwɛ but wobɛdidi. Obi a watu kaa kɔ vanisini kɔ ase mekɔtɔ nsuo nko. Na na ɔyɛ ne fia yɛ shawarma na wokɔtɔ a meyɛ hu sɛ shawarma na wokɔ a wotɔ pizza na wokɔ eh, jollof rice a jollof rice ya oh na wo kɔtɔ nsuo prɔfo yɛ shawarma shawarma deɛ ɛteɛ bia no shawarma yɛ ɛsɛ yɛ ɛsɛ yɛ shawarma ɛsɛ yɛ shawarma no because mutumu sɛ ɔwɔ interest nti wo fra ɔmo gye aduane no bɛkyɛ si oh, okay ebi a wo biara wo deɛ frɛ ɔmo gye bɛkyɛ si wo deɛ frɛ wo wɔ ahia wo sɛ ɔmo wɔ liberty liberty nim hɔ a the next 15 minutes na kaa na ebesi ne yɛ bɛyi ama. Okay. Lɔski, yɛne mpanimfoɔ nkasa 053. 053. 765. 765. 65. 65. 03. 03. 053. 053. 765. 765. 65. 65. 03. 03. Anaasɛ 0241. 0241. 50. 50. 90. 90. 60. 60. 0241. 0241. 50. 50. 90. 90. 60. 60. Yɛne Okay. mpanimfoɔ mpanimfoɔ ɛsɛ Yɛne wo maa. ne mu kura na yɛ biribi Frederick. Oh, Ti ma okay. me nkyɛw, me sɛ biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ kama. Biribiara bɛyɛ fine. Meda wo ase pii. Yɛba bɛtoa so wɔ aberɛ a yɛde mpaapaa mu no nso ɛreba. Liberty na waso gu so a wotiri. Wei yɛ PM Power Sports Tuesday edition. Abadwafo no atra ase. Bugatti wobɛsan nso ate ne nka. Prof awie ne deɛ. MP wɔ ha sei. Na yɛntoa so deɛ ma menyi baako bi mfiri hɔ na yɛnkɔ ne ntɛntɛm so. Yasin Herbal Center nupa no wɔ dwaman so. Na Nyame so nokorɛ ni, wobɛhia Yasin Mehyia. Mebakyɛ bɔ no sɛ typhoid fever anaasɛ menstrual pains, menstrual disorder. Ɛyɛ duro wei na ɛretu aseɛ nso ɛde ama wo. Na mebakyɛ Yasin Natural Capsules, ɛba no sɛ mpam agorɔ no na wonhyɛ da nyɛ adeɛ, wontumi mmɔ adwuma ma ɔbaa no ani ngye wo ho a, wobɛhia saa duro wei bi. Ɛyɛ wo sisi, wotaa complaini wo deɛ no, woyɛ adwuma kakra bi na wablɛ, anaasɛ wo nsuo no agyene ɛmfa ɛba mma fie a, wobɛhia Yase Natural Capsules na wobɛhia Phyto Capsules ɛwɔ aberɛ a mebatwɔ mpam agorɔ no a wokɔdiiɛ no nsunsuansoɔ no woanhu no yie. Wo deɛ no ɛyɛ gono, ɛyɛ candidiasis, syphilis anaasɛ white no, wobɛhia Phyto Capsules na Co Capsules. Ɛba no sɛ mepatwɔ wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, ɛyɛ koko, wo yam ɛna ɛtim, wontumi nnya wo nan a, nɔma no yɛ 0244 72 35 ɛyɛ 41. Yɛnkɔ na yɛnkɔ gye bi ɛwɔ chemical store biara mu na biribiara ɛnyɛ kamakama. Philomena Fosia ɔfa Kisiyɛba, Esther Alta ɛna Charles ɛyɛ chemical, wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi ɛwɔ ɛyɛ dwa no ase. Na J.E. Mensah drugstore ɛnso ɛɛma obi ɛwɔ yɔn so, na Opana nso ɛretɔn bi nso ɛwɔ Liman kurom ɛde ama wo. Namba no ɛna mede ato dwa no, anaasɛ yɛ 0244 72 35 41 na wafrɛ yɛn. Power Specialist Herbal Hospital, yɛbɔ wɔn aba so ɛsiane sɛ adwuma pa a wɔn ɛbɔ nti no, abasebɔdeɛ no baa na ɛba mprɛ mako mako nkono so. Ɛba no sɛ hepatitis B, C, A ne nyinaa wɔyɛ ho adwuma. Na mepakyɛ ɛba no sɛ prostate enlargement anaasɛ immune system, ɛba no sɛ fibroid, ulcer anaasɛ wo kidney stone no, SK ɛna wɔde yɛ ho adwuma ama wo. Na stomach upset no nso ɛyɛ liver care ɛna ɛyɛ ho adwuma. Na wo liver ɛyɛ condition no, wobɛhia alias caretakers. Ɛna mmarima yɛdeɛ ɛyɛ jesha ɛna ɛyɛ adwuma no nyinaa ɛde ama mmarima a motie show yi awie. Na sei ɛna wɔn namba no teɛ, ɛyɛ 0244 54 54 ɛyɛ 22 na mepatwa wafrɛ brave ɛyɛ macro credit. Ɛbɛn sɛ boss macro credit sɛ sikasɛm ɛbɛkɔ yie ɛwɔ abere wɔn support yɛ ma yɛn da yɛn som ɛnso ɛtumi abɛn mu sikasɛm mu deɛ a yɛmfa yɛn ho mmɔ wɔn mu, ɛsiane sɛ wɔn na aba sɛ ɔbɛ sɛ ogye wo pay ɛde fa wɔn aso ɛyɛ hɔ anaa wɔn akakye wɔ a, ɛno nso akonya kɛseɛ ɛda hɔ ɛde ma wo sɛ wopɛ bɛsia wɔ abere a wo nso no woyɛ adwuma na sika bi a wopɛ sɛ woyɛ savings ɛwɔ hɔ biara no, ɛno nso akonya kɛseɛ ɛda hɔ ɛde ma wo. Yɛmfrɛ wɔ 0596 92 08 ɛyɛ 33. Na mepatwɔ wafrɛ Betway ɛde mega money hwi ploma ba. Ɛba no sɛ sika no wobɛdi kɛseɛ wɔ aberɛ a wotwa bet a, ɛyɛ Betway. Wɔn odds no soso, wotwa a na wode adwene ne nyansa nso atumi de atoto ho na biribiara ayɛ kama kama. Bugatti. Yeah, Losky man. Ɛnɛ wobɛdi nkɔmmɔ no afa hɛn? Losky, yɛbɛbɔ nkɔmmɔ pii ɛwɔ the Saudi Pro League no mu. Okay. Na Losky, seesei report a me nsa ka ne sɛ Cristiano Ronaldo. Si Ronaldo. Ɛkyerɛ sɛ adwuma no ɔde asi. Ɛwɔ hɔ. Yes, ɔde asi. Wow. Ɛɛ ɔbɛkɔ. Baa sɛ ɔno na ɛma hɔ yɛ dɛ paa o. Sure, ɔno na ɛma hɔ yɛ dɛ. Na Losky, wokɔ wokɔ England a. Mm-hmm. Ɛɛ kowa krataa kɛseɛ bi wɔ hɔ wakasa. Okay. Ɛde afa ho. Mm-hmm. Nti ebedi nkɔmɔ kakra so far. Ɛm sɛ aberanteɛ no n'awieɛ no nhyɛ da nyɛ fɛ. Mm. Ɛwɔ nsɛm a ɔreka wɔ n'akyi na adeɛ no ha adwene paa. Okay. Ɔmo nka ne ho asɛm papa na. Nsɛm pii na na epipie wɔ Saudi hɔ. Okay. Lɔsikɛ no n'akyi no yɛbɛsɛ di transfers no mu nkɔmɔ kakra. Okay. They say the five major leagues no yɛwie. Oh yeah yɛwie ne nyinaa. Sɛ teams ahodoɔ na ani abere esiki for a new players. Dodoɔ na ɛpɛ new players. Ebi mo nso gya bi mo kwan sɛnea De Bruyne egya kwan a wɔkɔ Napoli. Yeah. Lɔsikɛ nɛ transfers and the Ronaldo ho nsɛnsɛn lɔsikɛ nɛ. Okay. Yɛbɛdi ho nkɔmɔ na awie. Medase Bugatti no no MP. Lɔski. Wobɛwura mu wɔ he? Uh, mɔkɔ Napoli no mmɔnten so. Okay. Ɔmo asan ne Kevin De Bruyne. Quite interesting. Mm. And sɛ coach no bɛtena hɔ a yɛsɛ yɛ justify why a Kevin De Bruyne ɛbɔboa Napoli. Okay. Then yɛbɛkɔ Brazil. Mm -hmm. uh, Carlo Ancelotti ɛna squad gye asɛm aba mbɔnten so. Mm, squad no de asɛm aba. Ayi, squad no gye asɛm aba. Ah, wɔgye players bi wɔ mu anaa? Ɛɛ, wɔgye players bi wɔ mu. Beebi a wɔbɛfa biara no, nkurɔfoɔ mm. ɛbɔ players bi di. Ɛna oh, players bi abɛhyɛ mu a, lɔski yɛ sɛ yɛdi ho nkɔmɔ. Mm, okay. Nti yɛbɔ wura hɔ na yɛafa ketewa bi ɛwɔ the Nigerian international Victor Osimhen. Osimhen, okay. Ɛɛ, ayɛ sɛ player no gradually yɛampɛ beebi amfa no anhyɛ a. Ɔbɔbɔ football no awie na wambɔ great team. Mm. Nti yɛbɔ wura hɔ. Ɔsɛ ɔbɔ great team. Ɛsɛ ɔbɔ great team. Okay. But baabi a ɔ ɔ ha wɔsi yɛ ne yɛmba ne ne agentfoɔ mo interference ne adeɛ no. Mm. Wohwɛ age no ne baabi a ɔkeka kɔ no a. Okay. Ahwɛ daakye baabi a ɛsɛ ɔduru no na wɔnduru hɔ. Mate mɛba. na yɛdi ho nkɔmmɔ. Yɛnkɔ na yɛnkɔnom ɛyɛ Divine Hope Herbal Center nupa a wɔde aba no ɛyɛ ɔtwea herbal powder ɛyɛ sisie mu adwuma ɔbaa bɛrima tumi nom na mepatwa wo deɛ no ɛyɛ kooko blood pressure ɛno nso bɛtumi aboa wo ɛba no sɛ mpom agorɔ no ɛna bɛrima ɔnya adeɛ ɔho nsuo agyene na ɛnyɛ mmaa no nko na ɛnwoɔ bɛrima wo nso wontumi ɛnwo a wobɛhia aduro wei bi ɛyɛ stroke anaasɛ ulcer menstrual pains mfikyikɔ no ɛnkyɛ na bosome wei ɛkɔ na awieɛ Ɛba saa no a, yɛde mo yɛ calendar, ɛha adwene. Enti ɔpɛ a wonya bi a, ebetu wo haw no nyinaa ase de ama wo. Philomena Fosia, Esther Arthur, Mary Aka ɛna Kofi Aboagye, wɔn nyinaa retɔn bi wɔ dwa no ase. Nɔma no yɛ 0248 58 46 87 na wo nso woatumi afrɛ Bugatti. Yeah, Losky man. Yɛnwurawura mu ɛ. Eh, mepa kyɛw, na yɛni nkɔmmɔ kakra. Okay. Na ɛdi ka yɛnkye atiefoɔ. Yɛkyerɛ wɔn awie. Yɛda wɔn nyinaa ase paa, Losky. Losky na sɛ wokɔ Saudi a, Mm-hmm. Eh, Ronaldo na sɛ sɛ Losky report a yɛsɛ ka no sɛ dwumadie na ɔnkasa ɔde asi. Okay. Ɛne mfie mmienu mu nie. Two seasons na eh, ɔkɔbɔ. Two seasons na ɔkɔbɔ. Two seasons. Na ne mmɔden bɔ no Losky ɛnyɛ ɔdaa bad. Oh yeah. Na bebree na ehun sɛ asɛ wɔ achieve ɔno ankasa ne personality na mmom mm. sɛ as a team ne deɛ. Trophy. Ɛntumi amma mu. Wɔn anya trophy. Sure. Losky na wokɔ America. Mm -hmm. There are certain TV station wɔ yɛfrɛ no sɛ Bean Sports. Okay. Na ɔpanin baako yɛ adwuma wɔ hɔ. Mm-hmm. Yɛfrɛ no sɛ Abdulaziz. Ee, ɛnna ɛsɛ ɔde Messi bɛ fɔlefɔle ho. Oh, nsɛm na wɔka no wɔyɛ pandit deɛ sɛnea yɛwɔ ha yi bɛtɛ bɛhwɛ sɛ ne deɛ wɔka no bɔ abira a. Mm-hmm. Lɔski na wɔse one. Mm-hmm. In the last two seasons. Okay. Al Nassr has become weaker. Mfie nom nie. Mm. 2 years nie. Al Nassr ayɛ mmerɛ. Wɔn ayɛ mlɛ. Since a Ronaldo kɔɔ na ɔka saa asɛm yi o. Na Ronaldo kɔɔ wɔnyɛ 5 years. Oh, de wɔnya bɛtɔ se mfie mmienu mu nie no ayɛ mmerɛ. Ɔsɛ 5 years na 2 years. Ɔsɛ 2 years. Oh, okay. Bɔtɔ ate aseɛ. Okay. Ɛnsom hɔ a eh, Cristiano Ronaldo goal is celebrated more than a team win. Mm-hmm. Ɔsɛ Ronaldo hyɛ goal a wɔn gye wɔn ani kura akyɛ sɛ team na di nkunim. Mpɛ sɛ deɛ wɔka yi yɛde Eh, susu ho hwɛ. supporters na anaasɛ players no. Oh, sɛ na sɛ deɛ ɔka no deɛ ɔse like supporters nankasa anaa mfa sɛ players nankasa. Okay. Ɔsɛ ɔmo nyinaa de mka kɔdi n'akyi na ɔmo jubilate. Okay. Na emu yɛbɛbɔ awie no na team na lose. Yes. Losky saa na ɔka. Okay. Anso hɔ o. He has turned his teammates into his ball boys instead of warriors. Asɛ bɔɔl no de yɛ bɔ bɔbɔ. Na mmom sɛ yɛ ko paa no deɛ yɛn kuya ho sɛ yɛ kuya ho abɔ bɔɔl nankasa. Okay. But ate aseɛ. Mato ase Wɔyɛ pundit paa. o nti yɛbɛhwɛ. Okay. Sɛ deɛ ɔka no ɛwɔ mu saa. Losky anso ɔse all they do is make the seal celebration with him every time like little kids. Mm, siw. De bia no a. Ɛte sɛ deɛ Ɔkɛ sɛ ɔbɛhyɛ gu no ɔbɛyɛ siw no. Ɛno ha na ɔdwen ho. Okay. Ɛte sɛ deɛ nkwadaa nketewa yɛ no wɔ fie no. Mm. Ɛhɛn Losky ti deɛ wɔka no ɛbɛhwɛ o because ade no emu ohun kakra. Yeah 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 yeah. yeah. Ɔse ɛhɛn ɔma mi hwɛ ha another season with over 30 siw. Okay. Yet too little to show for. Losky. Mm. Ɔse wayɛ adeɛ na abɛtɔ nsuo trophy biara. Okay de bia siw naa na ɔyɛ ɛma supporters no but supporters ne pɛ trophy oh, yeah, ɔmo nsa nkɛn bi sure okay Losky finally how Nasser lack a leader and mm. Cristiano Ronaldo is not a leader ɔyɛ ɔsahene wɔ team ne mu ɔmo no sɛ ɔmoa sure okay Losky ɛno ne nsɛm Abdulaziz ɔyɛ adwuma wɔ Bean Sports wɔ America ɔde to dwa mpo atwa sɛm a wɔkɛn wadwen nkyɛn ne sɛ ɔpanin mm, me me hu ni sɛ deɛ ɔka no okay trophy ne deɛ two season ɔnyɛ bi yes trophy deɛ ɔkɔ yɛ wɔnye trophy bi oh yeah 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 ɔnyɛ bi but goal king ne deɛ golden boot ne deɛ yes wɔgye ètò ọ̀dọ̀pọ̀ni ne kyerɛ sɛ ɔno ankasa wɔgye accolades ne de ma ne ho mm. bɛɛ team n'ankasa de nfasoɔ bi ama so enya nfasoɔ nfiri so wagye top scorers wagye mmienu okay pàtó ati ase oh yeah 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 sure Losky wakɔ fa na mako baako num Ne nyinaa wantumi anyɛ baako koraa. Kyɛ sɛ wɔntumi nyɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ team no bɛtumi agye bi wɔ abere a na ɔnkɔɔyɛ no mm. na ɔmutumi gye trophy. Ba bɔɔl no sɛ ɛnyɛ ɔno nko na ɛbɔ. Ɛnyɛ ɔno nko na ɛbɔ. Na ɔpɔn no nyinaa no ɔmu sɛ ɔno no kyerɛ mu sɛ Ronaldo kɔɛ no. Team na baako yɛ ne dea. Ɔde bad luck bi akɔka team no. Player baako kɔ Turkey Fenerbahce fɛn sɛ Antonio Talisca ɔne na na ɛbɔ anim hɔ. Mhm. Na ɔka sɛ ɔno deɛ wɔkɔ o ɔgye team na ma Ronaldo. Ɔno na biribiara yɛ ne dea. Wɔn mfa no nyɛ ɔhene wɔ hɔ. Mm. Na obiara no nhyɛ da nte aseɛ. Okay. But for now, Losky deɛ ɛyɛ hu no kyerɛ sɛ Losky Ronaldo ankasa no for now Losky ade na ɔde asi. Na mibusa sɛ Losky wɔn ɔkɔɔ Saudi no. Mhm. Wɔn a Saudi league na wɔyɛ akɔ no meboa. Oh yeah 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 yeah. Ɔma ɔma Saudi Arabia league no. Sure. Ɔno na push some players bi ma ɔmo join ɛyɛ Saudi league no. Ɛnka ne sɛ nanka okɔsi aka wɔ Saudi ɛyɛ sɛ wɔwie oh, yeah, yeah, abrabɔ no nyinaa wɔwie Velocity players a de wɔn kɔsi akan hɔ no dodoɔ no ara wɔ status oh, yeah. ɛna wɔn kɔ Saudi Benzema mu nyinaa tumi gya ma dodo hɔ kɔ deɛ na wɔn kɔ yeah. Velocity asɛm baako a mɛsɛ meka ne yɛ mhm. ewiase no biribiara wɔ n'awie yɛ he is now 40 years 40 years ɔsɛ ɔde si adwuma no si ɔsɛ ɔde si ɛni kwa sɛ ɔtake another step bi atɔ kɔ baabi abiem saa seriously ah, mo retire si Ronaldo ɛnyɛ saa ne nyɛ sa he will be a failure Mm, nti wɔnfa nsi a ɛnkɔ yie ma no. Animguasɛ no bɛyɛ more. Okay. Cause Saudifoɔ yɛ wɔ ambassador. Wɔn respect you a lot. Wɔte aseɛ. But afei nsɛm a wɔn ka wɔ akyi kyɛ sɛ asɛ wɔkora baayɛ no. Wɔn a mɛboa yɛn. Players ahodoɔ wɔn atɔ wɔn team lɔski. Teams no bi ntɔ nuru saa boɔ nanso wɔn tuma gye trophy. But Ronaldo boɔ mpo lɔski yɛ sɛn. Mm, ne boɔ deɛ ɛden. Yes, Lɔski I think sɛ me deɛ afutuo a mɛma ne sɛ Kalɔski for now. Mm. Kasa de ha yi ara no. Lɔski ɔmmɔ testimonial match. Deɛ supporters ne ka nyina ɔne ɔmo yɛ adwene anaasɛ deɛ yɛ nua yi kan yi si yɛ. Yɛ nua yi kan is okay because wote mu sɛ ade no ɔyɛ ma ne ho. Mm. But team nankasa nya mfasoɔ biara. Okay. Pàtó ati ase 81. By supporters na according to deɛ ɔkan yi deɛ ɔmo yɛ okay o. Supporters ni dabi supporters ni yɛ okay. Supporter de na supporter pɛ. Sɛ anytime bi ɔmo pɛ siw ayɛ. Ɔmo pɛ siw ayɛ but no mm. results no trophy. Okay. Lɔski ti Ghana ha Justice Blay wabɔ saa wahyɛ 4,000 goals 5,000 goals Kɔtɔkɔ bɛyɛ 2 3 years ɔmo nyi trophy da o supporters ne pɛ Blay ne bɔɔl na wɔbɔ no dabi it's impossible. Okay. Ɔtɔ ati aseɛ sɛ wobɔ nko adeɛ a ɛyɛ team work ɛne yɛka bom na ɛgye trophy. Lɔski mi deɛ mu sɛ 40 years no deɛ it's okay ɔnfɛnsi because Pepe Hɛn Lɔski wo kae sɛ Euros no mehu ya sɛ papa yi adan no a ne bo nyinaa ɛtwe ɛsa yi nsensan owu ani owie ɔsɛ afei mede asi nti wobɛte w'ani no na Ronaldo Lɔski France yɛ di n'akyi no ɛyɛ uncountable bebrebe wagye Ballon d'Or wagye trophy bi Lɔski mɛka sɛ wɔn deɛ aka ɛyɛ World Cup okay Lɔski abrabɔ no saa na ɛteɛ nti wɔn fɛn si na respect na ɔwɔ no nti next season ne kwan sɛ ɔkɔ team biara mu ɔma ne nsi sika bɛdeɛ na ho hia biem wowɔ sika Wowɔ agyapadeɛ. Ma mate sɛ Brazilfoɔ no pɛ no. Ɔkɔyɛ dɛn? Brazilian clubs no bi pɛ. Me de me problem ne sɛ. For now wɔnhwɛ ya Lɔski nkwadaa no bɛ disgrace no. Ana ɔnkɔ ɔnkɔ US ɔnkɔ ɛkɔtoa Messi ana. Ɛne bi obetumi ato Inter Miami deɛ na nka agya ne ɔne Messi na ne agya. Because hɔ deɛ aba mu nyinaa ayɛ extend wɔn contract. Na nka ɔne no ahwe abɔ mu. Ɛhɔ deɛ ɔmlɛ. Ɛhɔ deɛ ɛm sɛ mu yɛ. Ronaldo free kick a otuo dɛ dɛm sɛ ya because lɔski wo check sɛ England hɔ no mm. sorry America okay. na wohwɛ Saudi Saudi Pro Lɔski Saudi hɔ no ano ɛsi o okay Saudi hɔ no deɛ players wɔn yɛ starters nko ara gu o oh yeah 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 wɔn league no mu ɛmu ɛden yɛn hwɛ transfers mu kakra ah, fa kakra brɛ brɛ ne kɔ Lɔski yɛn hyɛ ase kakra wɔ Manchester United ne yɛn ni nkɔmɔ kakra mm, United Lɔski story wei mbɛ sɛ yɛ di akyire a ne yɛ wie no okay Victor Gyökeres mm -hmm. for now bibi ayɛ sealed Manchester for Manchester United. Amfa. Asɛe. Asɛe. Oh. Asɛe. Ade dɛn na esi? Ɛɛ ne nyinaa no sɛ Lɔski me ne ne agent Hassan Sentikaya. Mhm. Me ne na adi nkɔmɔ kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ. Okay. Sɛ sɛ team a n'ani abere pae Arsenal. Mm. Ɛyɛ 65 million euros until the year 2030. Na kyerɛ sɛ ɔpɛ Champions League abɔ. That's how it is. Oh, Victor okay. Joke Lɔski ɔkɔ Arsenal. Okay. Yes, it ma breaking hɔ de ama wo. Lɔski ɔ Manchester biam. Mm -hmm. Na monye Matthias Cunha no. Mm -hmm. A moanya Victor Gyökeres no. Mm -hmm. Lɔski player a ɔba ɛfɛn sɛ Moise Kean. Moise Kean. Osi ɛka no Fiorentina. Okay. So far Lɔski this season no, mm -hmm. he has not been bad. Okay. 44 games, 25 goals, ayɛ 3 assists. 3 assists. 3 assists. Okay. Wabɔ Juve, wabɔ mm. Everton, wabɔ PSG. Wabɔ akɛse no nyinaa. Experience no wɔn ti no, mo pɛ anaa mo mpɛ. Mm, yɛnyɛ bi deɛ bɛfa no saa. Okay, the price no 43.7 million pounds. Wei de sɛ nso saa. Wei de sɛ mo yie o, mo de saa. Lɔski, wonim sɛ sɛ Emiliano Martinez, mhm. waka kyɛ mpanimfoɔ sɛ Aston Villa de wɔwie. Ɔno mo ntoa so. Yɛ Argentina fo keeper no ɔsɛ ɔno mo awie. Okay. Na sɛ Lɔski deɛ metene sɛ, mhm. Arsenal fo pɛ sɛ ɔmo kɔfɔ ɔmo adeɛ. Mm, nka bɛboa. Sɛ ɔna na ɔwɔ. Oh, yeah, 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 na ɔne Bellona na na ɛpere. Na Bellona akɔ dɛm saa na ɔno nso ɔnya nsona tim na. Mm. Na ɔso ɔkɔ Aston Villa. Na ɔkɔ ya number one. Yeah. Ɔsa akɔgye World Cup. Lɔsiki ne nyinaa no sɛ David Raya ɛɛkɔ. Oh, okay. Ɔmo sɛ ɔkɔ Real Madrid. He's a Spaniard. Mm. Ɔsɛ nso kɔ Madrid Lɔsiki. Ɔkɔ back. Saa player wei deɛ Lɔsiki Madrid fɔ nyina ɔmo awie o. Oh yeah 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 yeah. Onim goal da brutal bɛ Lɔsiki. Ɔyɛ adeɛ. 27 million pounds. 27. Oh Lɔsiki. Oh ne. Eh, Barca. Barca foɔ Deco ayɛ meeting dendenden sɛ Martinez deɛ ɛyɛ ɔmo target. Oh, yɛ no deɛ sɛ ɛba no sɛ ohun ɔden ya no. So so sɛ Barca na Madrid ɛpɛ mm. player hwan na ebenya saa player no. Barca na Madrid. Eh. Na Raya Raya for Madrid. Mm, Raya for Madrid. Ɛhɛn nti nyɛ ɔmo nom ɛnum na ɛpɛ. Akɔyɛ Arsenal ne Barca. Oh okay. Saa na ɛkɔ akɔyɛ. Bɛsɛ ɔmo mmienu pɛ a lɔsika ɔmo mmienu pɛ a ɛyi ne nyinaa yɛ ano a de bɛyɛ. Mm. Ɛyɛ ano wɔ mu na sikasɛm no nso sɛ mprempren. Ɛna sɛ ɔmade fɔre baako a wɔn yɛ nyɛ ne sɛ wɔn bɛtwa ma contract awu ne abɛtam hɔ. Ɛyi lɛni yoro. Sɛ sɛ wɔn de wɔn de awo. Ayɛ wɔn de apɔ apɔ two players ne tirim. Ɛno na ɛno na ɛha adwene. Nti lɔski yɛ ne saa nfɛ so far yɛhwɛ sɛ bi a raya bɛba kɔda ama Losky Madrid a. Okay. Losky na me ni nkɔmɔ kakra me yi mu na afei yɛmfa nsi. Mm. Na Losky sɛ wohwɛ Xabi Alonso a. Okay, Alonso. Sɛ wo sɛ ɔba abi ɔba abi ko gya. Eh, ɔba wie. Real Madrid. Onya aba. Na Losky deɛ ɔmu ni sɛ. Eh. Ɔde ato dwa sɛ ohia Alexis McAllister a osi aka de ma Liverpool. Ohia no. Yes. Ni na sɛ Florian Wirtz, un sɛ ɔ number 10 bi wɔ Liverpool si Florian Wirtz. Yeah. Ba eh, Germany ni no. Mm. Wanya no. Nti ese no se ohia Losky Alexis McAllister. Okay. Ɔyɛ fine player. Oni bɔ ne bɔ. Oni bɔ ne bɔ paa Losky wey die mu yɛ. Good paa. Ɔse ɔbɛ sɛ ɔbɛ replace Luka Modric. Ɔ da role hɔ. Mm, finfini hɔ no. Ɛhɔ deɛ. Okay. Ɛhɔ deɛ yewo mbɔbɔ hɔ nam bo bɛt. Asɛ ntoma anyɛ yi. Ah, ɔntumi anfa nko wɔ anim. Ntoma anfa Losky. Mɛ nko kakra bi. Sɛ wokɔ Benfica. Benfica. Ɔmo CEO ɛyɛ Rui Costa. Mhm. Losky akɔmkɔ. Medford paa Medford akwadaa wei mm. bɛn na wayɛ panyini ɛwɔ mfimfini hɔ yes onibɔ yɛn kyekyɛ passes kai yɛn control bɔ wɔ mfimfini hɔ deɛ na ɔyɛ very good sure lɔski ɔna yɛ CEO de ma Benfica okay na lɔski deɛ ɔmu ni sɛ Real Madrid foɔ ni abere foɔ ɔmu apele ɔmu gya no ma ne kɔɔ mmerɛ bi mhm. ɔmu hia number three mm. yɛfɛ no sɛ Alvaro Carreras okay ɔbɔ three wɔ Benfica lɔski na bɔɔl a akwadaa no bɔ no ehu. Mm, overlap na ahodoɔ ɔbɛyɛ. ɛna mo afɔ request sɛ yɛhia number three na ɔsɛ wɔ ne mo aka ne sa yɛate na mmom ɔbɛbɛ Madrid deɛ a mhm. ehia Fran Garcia ehia Dani Ceballos as a swap deal. Ohun hia two players. Nti next time ade fo ɛde aswap one player. Sɛ ɛteɛ sɛ wo deɛ na ɔgya ama no kɔɛ. Ti saa na abrabɔ no ɛteɛ nti sɛ mmienu wei bɛtumi aba deɛ a. Okay. Ɛneɛ Abo Carreras Losky ɛkwan da fam mmra saa na ewiase teɛ. Losky Chelsea so deɛ no ɛyɛ afa. Hugo Ekitike. Hey. Di wei bɛtumi abɔ ni wei kura yɛ bɛbɔ Chelsea. Okay. Ɔmmoa yɛn. 100 million euros. Losky. Eh, Kobe Kobe bi ni. 22 goals 12 assists. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Bɛ Losky ni din ni mmoa yɛ Chelsea deɛ. Ɛdɛ sɛ enye din na ɛde bɔ bɔ. Enye din na ɛde bɔ bɔ. Ɛpɛ din na ɛde bɔ bɔ Losky. Losky ma yɛn hwɛ Lamine Yamal. Till 2031 anaa? 2031, 6 years. 6 years. Na Oh, okay. Ne agent ɛyɛ Jorge Mendes. Ɔde ato dwa sɛ the moment a Lamine Yamal bɛsan contract extension no, ɔne ebetua ne ka kɛse akyɛ players ne nyinaa. Ei, ɛmfa asɛm mma. Eh? Ɛmfa asɛm mma. Oh, ne Barca nsa de team bɔ no. ne tɔn ho na number 10 sɛ de ama no. Ne Saa agent- deɛ ɛnha adwene. Saa na ne agent ka o, deɛ ɔdena deɛ de hemfa na ɛdeɛ ne benkum. Mpanyinfoɔ bɛgye atom deɛ. Oh yes, sɛ deɛ ɛkɔ no ɔmo akyi atom. Saa. So yes. Sɛ 17, 18 years. Yes, 17, 18 years. Ɔna ebi tua ne ka kyɛn obiara. Okay. Hwɛ, Lewandowski yɛ 400 and 540,800, kyɛ sɛ sika no yɛ bebrebe. Nti ɔna ɛtɔ so five ɛwɔ Barcelona. Ni sɛ ɔwɔ abɛdi Ti na kan. obetu obiara, obetu Dion mo ne Ansu Fati mu nyinaa na onua kyan baako di kan. Lɔski, so far deɛ tiɛ no. Mate. Maa yɛn fɔ baako wɔ ntwa toɔ ne yɛn kwan sɛ so mu ɛdɛ yie paa. Lɔski, ma yɛn ni wei nkɔmɔ ne yɛn fa nsi. Na no meka kyerɛ wo weekends ne sɛ Aurelio De Laurentiis, ɔyɛ president ɛde ma Napoli. Sesei Lɔski, nɛ amena o ka sisi yɛ yi. Just in. Antonio Conte ne ɔpanin ne di nkɔmɔ o. Antonio Conte. Yes. Maame mbere kama wɔ ha sɛ coach ne bɛgye team no wakɔ. Ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Nsɔyɛ a wɔde gu akɔm ne deɛ, ɔpanin sɛ wɔntumi. Obi a wagye league open nine players. Nine players. Ɔsi wɔntumi. Obɛgya bi kwan anaa? Adɛn, mi nua, na sɛ dɔ sɛ na ɛkɔ na dɔ sɛ na ɛsɛ ba. Yɛasɛm o. Tiloski, deɛ wɔn ni sɛ coach a ɔbɛba bɛhyɛ nana yɛ former Juve coach Maximiano Allegri. Anaasɛ Lazio coach Marco Baroni. Ɔno de bɛhyɛ nana. Ɔno de bɛhyɛ nana. Nti Lɔski, sɛ mo yɛ na sɛ Manchester no ɛnfa a. Ne akɔfa no. Na mo bɛ compensate obi na mo ma na kɔ a, Antonio Conte ɛyɛ up next. Na ɔbɛgye league ama Na yɛ. ɔbɛgye league de ama, because 2013 deɛ mi kɔ ani yɛ ŋo mi. 2013. Ɛɛ, na bɛ hu yɛ. Saa. Ɛɛ, na yɛ ŋo Oh, mi. okay. Ti mu wɔ adwuma. Manchester gye eyi no, English Premier League Ɛɛ, no. ne yɛ ŋo. Ne yɛ ŋo. Last one ne yɛ ne yɛ ŋo. dabi. Mate. Yes. Ti Lɔski, wei ɛyɛ Liberty FM transfer. Meda ase. Meda ase pii. MB. Lɔski. Fa yɛ to aso yi. Ah, Carlo Ancelotti. But yɛma no mic ɛwɔ Brazil mmɔnten so ne yɛsan ma no jersey number 10. Ɔno na ɔyɛ coach no, jersey number 10 no yɛgye ama no. Na ɔgye mic no, ɔse nde no ɔyɛ happy sɛ ɔcoach the best team in the world. In fact, when it comes to football, Brazil foɔ na ɔmo best according to Carlo Ancelotti. Na at long last edwuma no abɔtɔ ne nan so. But ne selection na ɔbɛyɛ no, selection no will be based on players a ɔmo wɔ form na wogye ɔmo gyina park no so a ɔmo tumi ɛsesa result. Na yɛ sɛ ɔpanyin no toɔ so na wonim sɛ squad no, Casemiro ɛne Richarlison ɛwɔ mu. Two players wei, the last time ɔmo si akan ɛma Brazil team no was October 2023. 2023. Squad wei no, ɔmo efiri mu, but surprisingly Carlo Ancelotti ɛgye ɔmo ewuro mu. Lɔski, na mehwɛ squad no because coach na ayɛ no clear sɛ after Japan Korea 2002 a Brazil foɔ gye World Cup, Ronaldo de Lima ɛne other key players a wɔn etum boa Ronaldinho nom ne adeɛ. Since that time, World Cup no ne gyina ayɛ wɔn den. The last edition a wɔn kɔɔyɛ in 2022, team a wɔn fi Croatia ɛna wɔn yi wɔn firi mu. And so coach no ayɛ so desperate sɛ ɔsɛ Brazil must win the World Cup again. Ahohwɛ goalkeepers na Alisson Becker onni asɛm biara. Of course, currently Alisson Becker ɛna ɔda post no mu. Bento ɔyɛ assistant goalkeeper. In fact, on bench Bento ɛyɛ consistent sometimes. Eduru baabi a Wolverton ɛna ɔtɛ keep, but Bento of ɔyɛ Al Nassr ɛnyɛ bad goalkeeper. But surprisingly Wolverton amba, Edison ɛyɛ out, Hugo Souza from Corinthians ɛna coach no apick no as the third choice goalkeeper. And so between the three goalkeepers no, biribi to Alisson a, how consistent na Bento ɛyɛ for the team a wɔbɛtumi ekeep post no? Na sɛ Bento ntumi nkeep post no a, Hugo Souza experience no, yes, Brazil league no wosi akan wɔ mu, wɔ ni ɛdin. Adeduru baabi a goalkeepers wohia a lot of experience. And so on the goalkeeping side no, meyɛ convinced with the criteria. At least na me expect two goalkeepers a ɔmo yɛ expose wɔn dada na yɛgye. ketewa baako abɛka ho na wɔasua wɔn. Ba wohwɛ Carlo Ancelotti ne calibre as a coach a na ɔyɛ call up a, ɔsɛ yɛtumi ka sɛ ne call up no wanyɛ no yie. Na ɔnyɛ sɛ wanyɛ no yie o, ɔno na ɔyɛ technical person no, ɛnim kwan a ɔkɔfa so use wɔn. Okay. But me na mewɔ akyire no ɛrehwɛ sɛ nkyɛ goalkeeping department no yɛbɛnya at least two goalkeepers a wɔyɛ most experience. Okay. Dɛ mbrɛ ɛbɛyɛ baako antumi anda a. Baako bɛtumi aboa. Very good. Wolverton yɛ consistent. Mm. Sɛ wate ase. Nti sɛ Edison ni hɔ deɛ Wolverton should be in the list. Na obi abɛsua. I hope sɛ ne collapse na wayɛ no ne players ɔto ne nsa frɛ mu nyinaa onim deɛ ɛwɔ obiara mu. Ɔno deɛ for sure coach biara nim o. Yeah. But sometimes wokɔfa figures na na ma menkyerɛ wɔ adeɛ bi. Mm-hmm. Mefi sɛ mebobɔ din wei a wobɛyɛ convince. Alex Sandro wadi 33 years. Mm -hmm. Year old Alessandro ya. Yes. Wadi 33 years. Mm -hmm. Alessandro si akan ɛma Flamingo. Alessandro Brazilian league no league no nko ano. Mm. This particular season Alessandro ɛbɔ 8 matches pɛ. Na coach na afrɛ no. Yɛafrɛ no Alessandro 33 years. Okay. 8 matches. Na surprisingly Alessandro deɛ no koraa na ɛyɛ. Danilo ɛnyɛ 33 years yɛayɛ Danilo yɛ adada Dali eh, eh, Juventus for player yɛ. Osi akan ma Flamengo ɔno nso ɛnyɛ 33 ɔbɔ 3 matches ɛhyɛ 1 goal 3 matches in the Brazilian league the entire season. Mm. Sɛ wate aseɛ. Okay. Nti sɛ wofrɛ players wei na sɛ some young upcoming goalkeepers no wo drop wɔn a eduru baabi a na yɛ questionable kakra. In fact, one defender wafrɛ no a meyɛ happy with ne call up ɛyɛ Alessandro. Mm, okay. Si akan ɛma eh, Lily ɛwɔ Fra French Ligue no mu. Okay. Ɔyɛ centre back, excellent centre mm, back mm, by all standards. Okay. Then wobɛnya player bi te sɛ eh, Vanderson ɔwɔ Monaco. Mm. Ɔyɛ right back, otumi bɔ right wing back. Okay. Very good defender. Ɛnso wo compare wogye weinom ɛfomfam eh, McKinhorse nom ne adeɛ na ɔmo experience na and look at Carlos uh, Gesso from ɔyɛ Inter Milan ekyir hɔ mmiɛnsa foɔ no ɔtaa bɔ sɛ bɔɔl no bi mhm. nso wowɔ saa defenders yi a I think sɛ eh, ebia for a good reason because Carlo Ancelotti ɛyɛ experienced coach yeah. nti Alessandro ne Danilo koraa na yɛka wɔn asɛm no okay. ebia ɔnyɛ on the field nti na ɔgye wɔn akɔ mm, but ɔgye wɔn akɔ for a reason yeah. because mehwɛ squad yɛ wɔ ha yi a Mɛyɛ surprise sɛ first level no mɛhu sɛ wɔn mmienu starte ahead of saa defenders yi wɔn wɔ ha yi. Me menim sɛ ɛyi Brazil maa no sɛ collab na ɔpanyin no yɛ no sɛ ɛha ɛha wɔn di a ana sɛ biribi nsi wɔ akyiri. The only thing a ɛha wɔn sɛsi a a yɛma Carlo Ancelotti kwan koraa sɛ ɔno ankora ntra yɛn explaini ɔka baako gya baako nti ama ɔhɔ na nkurɔfoɔ adwene akɔ Ɛne reason a ɔgye drop Neymar and Rodrigo. Okay. With Neymar otumi kyerɛ mu sɛ Neymar epira. Yeah. In fact Neymar epira rekɔva abɔbɔ ɛbaeɛ as a substitute in ɔmo last match a Santos ɛbɔɔyɛ. Okay. So coach no se ɔpɛ players a ɔmo yɛ fully fit. Mm. Nti Neymar yɛ important player. In fact ɔyɛ time ɔkyerɛkyerɛ Neymar mu. Yeah. Ɛyɛ ɔyɛ key player to the success but. Yeah. Ɔrecover no deɛ obinom wɔ hɔ a wɔyɛ fully fit. Ɔsɛ wɔn nya abɔtrɛ ma ɔpanyin no because wohwɛ Brazil man no ɛda hɔ no a wɔn ablɛ. Ɛbrɛ deɛ wɔn abro ba Losky. Nti ɔpanyin no aba a obiara bisa wɔn ma no nyɛ sɛ n'adwuma. why why is Rodrigo out? Hɔ na asɛm no Ɛno deɛ nyinaa wantumi kɔ. ankyerɛ mu. Ɔno deɛ wanka ho hwee. Okay. Na aten sɛ nkyɛ obotumi anya biribi aka because Rodrigo yɛ ɔno ara n'akwadaa a ɔne no yɛ adwuma o. Yeah. Sɛ wate aseɛ. Nti nkyɛ at least obenya excuse. Ohu sɛ Rodrigo ankasa no ne last days no a Arda Guler start sɛ ɔnyɛ praying time no mm. na Rodrigo yɛle. Okay. Ɔmpray o but na ɔyɛle. Nti sɛ player ne yɛle deɛ a up to this time wobɛtumi aka sɛ wɔasɔte even playing time a mm. form no ate akɔ fam kakra. Ɔpɛ sɛ ɔhome kakra. Eh, but woyɛ din saa because that is the talk of the day. Biara ka ho asɛm. Anthony ɛbɔ wurom deɛ Adɛn na Rodrigo yɛ out? Mm, ba Anthony Anthony ya ɛyɛ adwuma. And wohwɛ ne fɔ. Rodrigo no ɔn sɛ ɔde naa na ɛwɔ Madrid hɔ. Yeah, nti onim onim ne haw ana. Rodrigo no ɔmpira bɛtɛ ɔyare. Okay. Ɔyare ɛna coach sɛ ɔmo nim sɛ ɔn sɛ bɔɔl no deɛ sɛ ɔbɔ na sɛ ɔho dodo a na ade baako a ɛma Brazil foɔ no nso ahu Ancelotti mmɔbɔ mbɛ sɛ wɔn bɛka ho nsɛm pii ni sɛ ɔn sɛ adwuma no. Afei na waba. Afei na waba. Na wasan ayɛ akyɛ. Nti nfa sɛ Ghana ha na bi a coach foforɔ bi aba ha a, wo deɛ yɛma no akwanya, ɔno amfrɛ deɛ ɔbɛfrɛ. Yeah. Na mmom ɔfrɛ baako mmienu toa so na sɛ deɛ ɛkɔ no nkɔ yie a, Amfa a. amanfoɔ bɛhyɛ ase sɛ wɔbɛ comment wɔ ho. Okay. Nti ato sɛ nti na mo mahu no mmɔbɔ no. But sɛ Rodrigo deɛ yɛhu no mmɔbɔ kakra. Sɛ na Ɔsɛ wɔka Neymar wablɛ. bɔ last game a ɛma Santos. Yeah. Ɛhyɛ free kick koraa but n sɛ Neymar no ho nsɛnsɛm no. Ɛhɛn, yɛma nkwadaa no mo ewie a na ɛkyɛ na ka ho. Okay. Nti Rodrigo deɛ yɛnkɔ. Yɛn na yɛn yɛn yɛ yɛ. Lɔsi ɛɛ Kevin De Bruyne, I think sɛ move wei no. The sad news ni sɛ ɛyɛ good news ma. Ɛyɛ good news na sad one a ɛwɔ mu ni sɛ coach na ɛɛ nde no wagye Scudetto na ɔbɔ put no in ɔgye no bɛhyɛ team no mu ma team no affect no. Ɛyɛ likely sɛ ɔbɔtoa so. Okay. Because na mehwɛ Milford no. In fact, woyi Scott. Scott deɛ coach biara bɛ ɔbɛ use no ɛwɔ Napoli first team no mu. Wobɛnya Billy Gilmour. Wo these are the midfielders a wɔwɔ team no mu Philip Billing. Okay. Midfielders wei no De Bruyne edi 33 but in terms of creativity De Bruyne ɛyɛ ahead of them. Wobɛnya player bi te sɛ Fra eh, eh, Andre Frank Zimbo Agiza. Okay. Cameroonian international ne style of play no ɔyɛ holding midfielder and ɔmo Midfielders na wɔn yɛ creative na wɔn tumi create chances ebie kwan ma passes fam ne nyinaa no. Wo compare wɔn to Kevin De Bruyne a, apart from age na De Bruyne wɔ anim no, ɔwɔ the experience and ɔyɛ faster than almost all of them. Okay. Napoli fo believe in holding midfielders. So woyɛ two players a, that is why a Scott kɔɔyɛ ɔyɛ kakra bi no wayɛ exceptional in the team Okay. and in the league. Because ɔyɛ midfielder abere bi ɔtrae sɛ ɔbɔ kɔ n'anim and ɔhyɛ special goals ɛma Napoli team no. So I think sɛ Kevin De Bruyne this particular move deɛ Antonio Conte na ɔyɛ disappointing no kakra sɛ ɔbɛgye team no hɔ akɔ but. So hwan na kaa sɛ ɔpɛ no? Ɛnyɛ coach. Coach no na ɔkaeɛ. Ɛnyɛ Antonio No Conte no na sɛ kaa. coach na but apart from deɛ menim no sɛ apart from Real Madrid a coach ɔno koraa no Alonso kura sɛ wɔnya chance kakra because Madrid foɔ deɛ nyɛ coach na ɔka player ɔpɛ. Okay. Ɔmo ana ɔmo scout ɔmo player. Team si na aka ne nyinaa no coach no tumi request for a player. Yeah. Nti ɔno ana ɔfrɛ no but Conte suban wɔ coach no mu no ɛnhyɛ da anyɛ fɛ. Obetumi akɔ anytime. Sɛ sɛ wate aseɛ. Me deɛ me ba mmɛgye nti ayɛ sɛ ne level no wɔ erase level no me ba mmɛgye nti. Because ɛnsɛ prof de yi bi to so. Ɛyi na ɔte so na ɛyɛ De Laurentiis na request player no. Oh, okay. Wɔate sɛ ɔso ɔma no wama no fie kɛseɛ ɔmmra mɛtena so ɔbɛ feel comfortable. Afei na wɔn hwɛ ne paper sɛ mu nti ɛnyɛ coach na. Okay. Papa naa na ɛyɛ n'adwuma. Team wura. Ɔno deɛ saa na ɔteɛ. Team wura no. Wowie yɛ ɔno bɛko. Nti wontumi ana ɛgye ɔpa ho. Okay, meda ase yɛmmerɛ fie yɛmmerɛ fie na yɛmmɛtoa so. Meda mo ase pii yɛwɔ fie na Samna Travel and Tour Adaroma Ɔman ahodoɔ a wɔde ɛkɔ so no yɛ Qatar, Kuwait, Dubai ɛna Saudi Arabia. Na Nyame sɛ nokorɛ ni sɛ woyɛ taxi driver anaasɛ mepatwɔ security adwuma ɛna wopɛ sɛ woyɛ akwanya kɛseɛ da hɔ ɛde ma me ne wo mmienu. Na woyɛ abaayaa, abɛɛmoa na wadi mfirihyia no 21 to 38 a mepatwɔ ɛno nso no akwanya a wowɔ no sɛ wobɛtumi atu kwan wei bi. SHS no wo nso woatumi awie a sika a month wokɔgye no ɛwɔ soro paa. Wo dea ne sɛ wobɛfrɛ mpanyinfoɔ na wagye nkyerɛmu. Nyame yɛ adom a interview no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sɛhwi-Boako main ɛyɛ station hɔ a 0539 52 53 92 0246 42 97 21 na mepatwɔ wo nso wafrɛ mpanyinfoɔ no ɛwɔ hɔ. Na Haban Haban Herbal Mixture duro no ɛnso dwama nso wɔlusu appetite, menstrual pains, menstrual disorder, sisie, waist pains no anaasɛ sexual weaknesses ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Philomena Fosia, Esther Atta, Martha Eba, wɔn nyinaa ɛretɔn bi ɛwɔ adwa no ase. J.E. Mensah Drugstore, wokɔ yɔ so a hɔ nso no ɔretɔn bi. Misty Herbal, Dani Herbal, wɔn nyinaa butu Kumasi. 0248 27 77 08. Na The Big Family Enterprise abusua wei aba sɛ wɔn bɛboa yɛn ɛma fridge bi yɛpɛ biara no yɛn nsa aka bi, television, air condition, cylinder, microwaves ahodoɔ ɛna blenders no ɛba no sɛ mepatwɔ fan ahodoɔ nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na kyerɛ sɛ nneɛma bi a mɛntumi amobɔ so bia no yɛnkɔ ɛsiane sɛ wɔn deɛ no ɛyɛ papa ne boɔ no ɛnso ɛɛfo paa. Sɛ hwedwo ase ɛna mobuto mo ɛbɔ adwuma bia farms ɛyɛ filling station hɔ na nama no yɛ 0243 92 03 71 na wafrɛ wɔ mu. Dr Dawood product no ɛwɔ dwama nso Dawood herbal product, Dawood 360 capsules, waist pains ɛba no sɛ wodeɛ no ɛyɛ ahotutuo sasaborɔ. Ɛna ne tɛm bia ɛhaw nsuo esi fam yi koraa deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ ointment a general body pains ɛne wo sisi ɛyɛ wo ya no ɛbɛtumi aboa wo atu aseɛ. Na Dawood Herbal Mixture sɛ wɔle so appetite anaasɛ ulcer number no yɛ 0244 88 64 37 na wakɔ akɔgye wo deɛ na biribia ɛyɛ kamakama. Yɛnkɔ siesie yɛse no ɛwɔ Active Point Dental Clinic. Wɔn na aba sɛ yɛse no sɛnea ɛteɛ biara no wɔbɛsiesie nso de ama yɛ. Ntokuro ntokuro bi bi abɛdeda wo se no ase, wo se baako bi atu anaasɛ wo se no kala no ɔnhyɛ da ho deɛ no yie a, Active Point Dental Clinic ɛna ɛresiesie de ama yɛ. Nana Dick abrɔnsan no so hɔ pɛɛ ɛna wɔn ɛrebɔ adwuma wɔ sɛhwehwɛ no ase. Nama no yɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79. Density Natural Mineral Water, ahoɔdenduro wɔ nsuo wei mu paa. Ɛno a na ɛnɛ wokɔ ɛyɛ sɛhwehwɛ no ase a yɛdi dwa no, obiara ɛretɔn ɛsiane sɛ wei ɛna ɛbɔ nipadua no ho ban. Mɛnkɔtɔ nsuo biara ɛntɔ typhoid ɛma wo nipadua no. Sɛ wobɛnya apɔmuden de afiri nsuo a wonom mu di a, ɛyɛ Density Natural Mineral Water. FDA asan aseɛ agye atom dada. Ɛno nti yɛnkɔ na yɛnkɔgye ɛdeɛ wɔ New anaasɛ number 27 New Ridge, ɛyɛ Tanoso main road hɔ a. Number no yɛ 0596 60 47 ɛyɛ 43 na wo nso woatumi afrɛ yɛi. Na Unity Cup, the Black Stars of Ghana, Nyame yɛ adom a, ɛkyena yɛne ɔma yɛ frɛ sɛ Nigeria de bɛbɔ ani. Na coach Otto Addo nso akasa ɛde afa ɛyɛ saa tournament anaasɛ Nigeria game no koraa titiriw. Wɔadi nkɔmmɔ ɛde afa ɛsiane sɛ ɔman wei deɛ, sɛ Ghana ne wɔn kɔbɔ a, ɛyɛ ana ɛmu ɛdin paa. Sei ɛna ɔpanyin no kasaeɛ. Yeah, I think everyone knows what it's about. It's surely it's a friendly game, but it's not really a friendly game. So yeah, we know what it's about, and it's we want to our people to be proud of us, and we want our people to talk from a certain perspective. And surely it's always about who has the better team, and sometimes margins can decide the outcome of the game. I think normally, to be honest, we are on the same level, but yeah, we're hoping that we will win. We're hoping that we will be successful. It's going to be tough, but I'm sure we can do it. Okay, na kyerɛ sɛ ɔman wei deɛ, sɛ nnuri kaka kyerɛ sɛ yɛne ɔmo kɔbɔ a, wei nya anyɔnkofa kansie asɛm. Ɔsɛ yɛkɔ no pabene so sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛte yɛ man n'anim. Black Stars kora nhyɛ da nyɛ yie nansen ɛna nneɛma ɛkɔ yi nkakra nkakra de ama yɛn, nti yɛkɔ akɔbɔ against ɛyɛ Nigeria na ɔsɛ yɛhyɛ wɔ mu na yɛhu no sɛ yɛ man no anaasɛ team no improvement nso atumi aba mu. Owieɛ no ɛna ɔsan so kasaeɛ, ɔsɛ ɛyɛ good test ɛde ma young players a wɔn nso anya akonya wɔ ne call-ups ne mu, bɛsan so yɛ important kɛseɛ paa ɛde ama wɔn mu. Sei ɛna ɔkaeɛ. It's like I said, it's a good test, and it's for our confidence will be good for the upcoming games. And for us, we need really really need to know. We have so many open questions on players, and I'm happy to yeah to give also some new and young players some possibilities to play and to show what they can. And surely after this tournament, some question will be answered. And yeah, for us also, we have a big community here in England. It's very, very important for us also to for them to see and feel the players. And so for us, it's a very, very good opportunity to play in this, participate in this tournament. Okay, nti wopie wɔ England a, yɛwɔ Ghanafoɔ wɔ hɔ paa, nti ɛwɔ sɛ yɛma boys no akwanya na ɔmo nso deɛ wɔ mu no ɔmo show na ɔman Ghana yɛn nkɔɔfoɔ mu hɔ nyinaa hu ne sɛ boys no bɔɔl no ankasa deɛ ɔmo nom ɛbɔ paa. Nti ɛno ɛyɛ coach no nsɛnsɛm no bi. Ɛno no wadi nkɔmmɔ pii about the squad no nyinaa, wakasa nso ɛde afa ho. Nyame yɛ adom a, yɛbɛhwɛ na deɛ aka akyire no yɛde abrɛw. Na yɛntie owura frɛ sɛ Kurt Okraku, ɔno nso akasa kakra ɛde afa yɛn Black Stars team ne ho. Because for most Ghanaians, it's the results at the apex of the production line which is most important. And therefore, you would also see that even though we have invested heavily in youth development, even though we've paid a lot of attention to youth football, youth development, we are also not losing sight of the fact that our Black Queens have to deliver. Our Black Stars have to deliver, for which reason we continue to pay attention to the two A national teams. And the Black Queens have been on the ascendancy. I think that they, they are in the right way. We, we are back to the AFCON, which we didn't make it the last time. And we're looking forward to they performing very well at the AFCON. Uh, the Black Stars have had a, um, a not too stable uh, Okay, te ɔsɛ Black Stars performance no ɛtumi ɛyɛ kejuwa ɛtumi kɔ soro ma Ghana yɛn nyinaa yɛhu sɛ Black Stars team no ayɛ yie ɛnyɛ Black Stars nko a ada national teams no nyinaa yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛtumi afa ne ntoma papa ɛnso afira Bugatti. Yeah, Losky man. Yɛbɔ against Nigeria na ɛsɛ yɛfa no sɛ World Cup anaa? Yeah, Losky, eh, wei yɛmfa no sɛ World Cup. Okay. Na deɛ wɔn ni sɛ Ghana ne Nigeria. Mm-hmm. Baabi a ebehyia biara sɛnea na eh, Otado ɛka no. Okay. Baabi a ebehyia biara sɛ yɛ dɛm sɛ yɛ asɔre dɛm baabi a. Yɛtumi di jollof koraa ɛko. Ɛno koraa ma Sɛ Ghana jollof na ɛdɛ. Ma hu Wɔn sɛ wɔn jollof na ɛdɛ. Mahu Nigeriafo supporters a wɔn sɛ wɔn jollof na ɛda ɛno koraa wɔn de adu London hɔ. Mm. Nti ɛkyerɛ sɛ yɛ game nankasa it goes beyond football. Okay. Ɔpɔn sɛ yɛbɔ no park no so no wɔn san so debate a lot. Yeah. Ɛwɔ akyire. Lɔski wei ɛnyɛ gidigidi biara. Na deɛ wɔn ni sɛ Mhm. ebi akwanya ɛde ma the upcoming players a aba no. Sɛ local based players ɔfere wɔn yi. Sure. Kwame Poku mo, Stephen Yeah. Amankona mo. Saa na Ɔsɛ ɛteɛ. wɔn nya akwanya start game no. Sure. So there are certain players ɛnum wɔn dada. Okay. Yɛn hin wɔn bio sɛ ɔbɛda Ba mo pool ma kura sɛ Ghana against Nigeria nso nyɛ small team a. Dabi oh dabi tie. Ɛhɛn. Ɛnyɛ small team deɛ bɛ deɛ wɔn ni sɛ coach nankasa hu sɛ yɛ World Cup qualifier da yɛn anim. Okay. Ɛna wei sɛ nka Black Star proper na nka ɛbaa yɛ nka ebi nya bi ma. Mm. Today is the time. Okay. Sɛ player wo nya akɔnya mfrɛ no no. This is a friendly game bɛlɛ sɛ wɔn hyɛ wo a ne ahyɛ wo yɛn kɔ baabi a. Okay. Na sɛ Ademola Lookman ama. Ghana fo mo nka sɛ Otto Addo Osimhen nya ama. adeɛ Nigeria Oh. hyɛ nti coach no nya adeɛ. Deɛ yɛpɛ ne sɛ yɛbɛnya better football ne yɛnya players no sɛ differently ebi mu wɔ mu yɛ adeɛ. Okay. Na yɛnya anidasoɔ sɛ friendly game no a yɛbɔɔyɛ no ama yɛn some players bi a Lɔski sɛ obi ni hɔ a obetumi abɛhyɛ anan. Mm. Lɔski ebi maa da mehwɛ Joseph Tete Anan. Yeah. Mehu ne da so Lɔski this game ɛsɛ otumi start. Okay. Wate aseɛ hwɛ obi te sɛ Mohammed Gaddafi Hussein. Wɔn nyinaa. Wɔn na G League wɔ Belgium no. Oh yeah yeah yeah. Ɛsɛ wɔn ane starte. Okay. Eti obi wɔ ayɛ nim dada ma wɔn sɛ keeper afoforɔ bi kura aba. Ee baako bi sɛ anamu ɛm sɛ nsɛm pii. Na Stephen Amankona yɛ stop ɛyɛ top scholar. Mm. Ne ama na akonya. Ɛɛ eh, Lɔski Amankona deɛ ne deɛ deɛ wɔn ni sɛ Lɔski Amankona deɛ no. Eh. Ɛwɔ sɛ nka yɛfrɛ no wɔn. Yeah yɛn frɛ no. Na maka kyerɛ dada sɛ wiase na yɛwɔ no. Mm. Obiara ne sɛnea yɛsi bɔɔl no bɛɛ wiase. Coach ne kyerɛ mu. Oto ayi koraa kyerɛ mu. O kyerɛ mu ɛnyɛ ye. Mese yɛ akwadaa wei. Asante twom kyerɛ kyerɛ mu. Nkyerɛ mu biara ni hɔ a wokyerɛ mu ɛyɛ ye sɛ player a wo drop no. Deɛ mɛka ne sɛ ɔno edin no amanfoɔ no ni bi. Mm, deɛ di n'akyi no. Yes, PR no. Bàtɔ ɛdi ase. Mato ase. Deɛ kasama no ni because Kwamboku ba adabɛn. Mm. Bàtɔ ɛdi ase. Ɔkɔ na nkɔ yi. Yes, last wohwɛ bere na ɔkɔ Eloski ɔkɔ yɛ na ɔgye di bebree wɔ kɔtɔkɔ no Eloski he scored six goals. Yeah. Six o ɔkɔ Black Stars. Mm. Nankopɔn saa na ɔbɔ wɔ biara. Okay. This time Losky wabɔ bɔɔl nanso Losky wo check obi a kɔ bɔɔl na ɔyɛ adeɛ paa nka abɛta mo a. Ɔhyɛ goal kyɛ kwan puku ɔte aseɛ. Yeah. But PR system ano na yɛde bɛgyegye ho no. Mm. Obi kyɛ abɛta mo a Okay. ɛne amankona. Nti Losky amankona deɛ wokyerɛ mu ɛnyɛ ye. Yɛka no papa mu paa deɛ a ka wokɔ tournament wei ɛyɛ Unity Cup friendly game wo top scorer consistently Losky. Kɛ sɛ nka ɔdrɔp ne fie. Okay. Sɛ kɔkɔ bi lɔsiki ne nyinaa mu no yɛ adrɔp nti no wonu sɛ players no ɔmo ɔmo akwanya. Mm. Ne ɔmo ɔmo nta nya bi mu no. Ɔmo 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 nsi akan. No move yɛ rɔm because sɛ ɔde paate na ɛpere na sɛ paate a ɔmo ade na awotwɛn. Okay. Ɔde ase afei na gyan mfe mmiɛnsa mu nie ɔmo Black Stars da. Yeah. Ɔbaa yɛ si nɛt na bɛlɔsiki nka nyame aduma game wɔ yi mm. na nkoa kyerɛ yɛn. Pàtó ate ase and Abdulaziz Isa minim sɛ wɔ ɔmo de ba abɛyɛ market. Oh yeah yeah yeah. Ɛɛ mu kɔ akɔtɔn no yɛwie yaa. Kɔ ma te sɛ basafoɔ se ɔmu ma no mma Ghana. Okay. Ɔmu de ma ba team foforɔ. Ti wei ɛyɛ marketing strategy. Okay. Ti maybe ɔbɛ start now. Let's start sɛ wei ne deɛ ɛnyɛ gidi biara. Okay. But ɔmu yɛn different black star. Yɛn fa ne normal. Yɛn fa ne normal. Okay. Ɔmu hyɛ yi o ɔmu anyi Koloski paate mu ɔmu mpira yi ayi Kudus ɔse minor injury ɔmu mpira yi Veloski wei mu deɛ ɔmu yɛ regular players. Ɔmu dede bi ɔmu abrɛ. Wɔn wɔn kɔ home kakra. Okay. Ti wei mu a wɔn aba no deɛ losses de about time sɛ wɔn kyerɛ biribi. Ɛ friendly game. Okay. Yɛni kwa sɛ expect something big bi. Ghana fo na tɛrɛ bi a. Tɛmɛ o ka kyɛ Ghana fo sɛ ɛyɛ just a friendly game. Ɔ yɛ ɛ just a friendly game. Okay. Bɛɛ deɛ mi kan sɛ deɛ mi sɛ mi hu sɛ. Wɔn mu ntan hyɛ aseɛ de bɛ bɔ ama ni bɛ gye ho. Okay. Wɔn mu nya bi mɔ no. Okay. Ɛnyɛ Asibenu ne Atizigi ne other players mu start no o. New players no. Okay. Yɛ de bɔ for future because Nigeria fo so ayɛ call up ne bi. Wɔn nfiri bi mu da. Wɔn so afiri bi. Mm. A wɔn nso kɔyɛ the same thing. Ti nya afei na Ghana ɛsɛ wɔn hyɛ 6-0, 7-0. Dabi. Okay. Yɛn nya proper Ghana fo nyinaa fa nhyɛ wɔn tirim. Yɛn relax. Sɛnea wɔka yi. Sure. Ne yɛn pɛ better players nfa fɛ yɛ bla sɛnea bɛyɛ a. Ɛkyina bi ebi mu ama a yɛbɛfrɛ sɛ ah na player na ɔbɛbɔ Unity Cup no wɔn ahunu anaa ne abile mu wate ase nti no wei nyɛ expectation nyɛ higher biara. Okay. Ghana ne Nigeria ankasa de huro naa na ɛgya yɛkum yɛn. MB. Boloski ɛm sɛ yɛnyɛ Boloski. biara. Na yɛgye PR ɛselɛte players a for camping a, deɛ na ɛkyerɛ sɛ yɛmfa PR ɛnselɛte players a wɔbɛsi akan wɔ pitch so. You see, that is the problem a yɛwɔ o. Mm. Anytime bi a wobɛte sɛ mpanyinfoɔ ɛpere ɛpere momfa black coach, momfa Ghana ni, momfa Ghana ni, wokɔbisa wɔn na wɔn aka kyerɛ sɛ Africa Cup yɛ agye hina abibifoɔ na wɔn gye yɛ ɔno wɔn gye kɔva wɔn ka kɔva because wɔn ka that is the fact and okay. fact so deɛ fact is fact wontumi deny but sɛnti a ɔno no pa black coach no ɛnyɛ because wɔn na wɔn abɛgye cup o mm. because ɔno na ɔbɛtumi influence no okay buroni deɛ wo influence na na eduru beebi a result no mma a, ayɛ dɛ sɛ wobɛgye wɔ adwuma anaasɛ wobɛgye yɛ adwuma no. Nti obiara pa black coach. With all due respect to Losky, wei no unity cup cup si so. Yeah. But ɛyɛ opportunity for young guys a wɔn so bɔɔl no wɔn nim bɔ. Ɔsɛ wɔn akonya. Wɔn nim bɔ wɔn kɔtɔn wɔn ho se kɛkɛ o. Okay. Wo no as a coach no. Opportunity for you sɛ woba bɛdi new set of team. Na even sɛ national team kura obi nnum bɔ a yɛnfrɛ wo. Exactly. Wonum bɔ nti na yɛafrɛ wo. No, but wonim mm-hmm. debate bebree wɔ mmɔnten so about player call up ne eduru baabi a mehwɛ adeɛ bi critically. Mm-hmm. Na last deɛ ɛteɛ ne sɛ woyɛ coach na woyɛ call up a wo wofrɛ players no based on department no. Nti sɛ wowɔ five best goalkeepers a obiara nim sɛ wɔn nyinaa yɛ adeɛ a mm. wɔayɛ adeɛ mmiɛnsa na wɔbɛtumi afrɛ oh, deɛ tie biara na ɛsɛ mmienu ɛtena fie wobɛyɛ player bi a ɔyɛ very good player because nkurɔfoɔ bisa sɛ ɛyɛ dɛn na Aziz wakɔbɔ 8 minute wɔ eh, Barcelona mm. na 26 minute wɔ Barcelona na yɛafrɛ no na oduro na ɔbɔ more time no yɛmfrɛ no no the moment a ɔmo mmienu no gyina pitch no so role no yɛ different no okay wobɛhu bɔɔl no bɔ paa but eduru baabi ani sɛ yɛfrɛ wo mm. because deɛ yɛafrɛ no na ɔkɔbɔ wuro no okay ɔno wɔ w'anim but the most important thing is sɛ mm-hmm. yɛfrɛ wɔn because ɛyɛ friendly match nti yɛmfrɛ wɔn na obi a yɛbɛyɛ no bi ɔnkɔbɔ anaasɛ coach no wɔ adwene bi sɛ ɔgye weinom ɛɛbode another team ɔno ankasa na nipa mu ɔfrɛ wɔn anaa that okay. these are the basic questions o because sɛ sɛ yɛbɔ yɛbɔ premier league mm -hmm. league na yɛbɔ no wɔ ghana ha. Yeah. Na league na panyin na odi anim no koraa no ohun league no so sɛ mete sɛ wobɔ ne voice sɛ they have invested heavily. Yeah. Yɛyɛ investment yɛnyɛ result. Mm. Na hwan na ɔbɛgye di sɛ wayɛ investment? Okay. Sɛ wate aseɛ. Panyin no ankasa no ne nokorɛ no nhyɛ da mba nti ɛbɛyɛ de na coach no edi nokorɛ. Wo top scorer te fie ogu so ɔbɔ na league. Deɛ ɔdi n'akyiri difference bɛyɛ seven goals no ɔno yɛ call up adɛn na womfa top scorer no nkɔbɔ ɔno koraa bɛboa ma yɛ asɛse Ghana Premier League no it depend ne style of play ɔpɛ sɛ ɔbɔ Losky style wɔhwɛ Berekum Chelsea match sɛ style of play deɛ na ano Otto Addo onim style of play wohwɛ Berekum Chelsea match ɛne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ match ɔmo mmienu no sɛ sɛ style of play di a nka mɛka sɛ Amankona koraa yɛ sharper. Ɛkyɛn Kwame Poku no. Sɛ sɛ bɔɔl no ba na sɛ Amankona hu sɛ ɔntumi ɛn ɛn handle central defenders no na sɛ ɔdwane akɔ wings a ɔ ɔ move faster than Kwame Poku okay. very quick na waduru 11 anaasɛ 7 hɔ na wakɔfɔ bɔɔl. Yɛma wɔn a wɔn nyɛ bi mmɔ no akwanya. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛsɛ ɔyɛ but still ne yɛ aba back to the question ne sɛ. Baabi a ɔte no mpo no, yɛbɛma no kwan ma ɔno ayɛ selection no anaa? Ɛno ne asɛm no. Meda ase. Ma memfa Ghanafoɔ nso adwenkyerɛ kakra na yɛnsɔre so. Number no yɛ 0536 30 40 72. 0536 30 40 72. Yɛdi nkɔmmɔ pii wɔ dwumadie yi so. Wo nso w'akwanya sɛ berɛ a aka no wobɛtumi abɔ awura mu na wabɛka yɛn dwumadie yi ho. Ɔfrɛ ni a ɔdi kan aba so. Hello, good afternoon. Uh, hello, good afternoon. Ɔbɛn kɛse odin ewie okasa firi he o. Bàtà ɛfrɛ ma gye ma mekasa firi sɛ ɛsɛ kurom. Mi bàtò ma ntie wei. Ɛda mo ase ne adwuma so a mobɔ ma yɛ so ɛne sɛ nyina nyinaa. Adwuma da ase wa. Sɛ ne sɛ Ronaldo nsɛnsɛm no sɛ ɔsɛ mo ka. Papa yɛ na wayɛ no more than ɛn sɛ criticize na ɔmo criticize no.